Mema ahwɛfoɔ nyinaa akwaaba de ba Emergency Ghana TV so. Na memfa mo nkɔ maame bi a ne ba bi ne ba awu mpofirim a adɔfo akɔyɛ awerɛhosɛm kɛseɛ paa a maame yi se ɔnte aseɛ ma akɔ akɔpie asɔredan mu a ɛno nso akɔ akɔyɛ nsɛm bebree ɛna ɔde aba abɛdan ɛyɛ antena ɛna ɛno nso wɔka ho asɛm. Ɛne papa bi nso ɔno deɛ wagya ne yere sɛdeɛ ɔyɛ afɔ wɔ hɔ na akɔ akɔware ɔbaa foforɔ. Ɛno nso ho asɛm wɔ hɔ nti wodeɛ nkɔ nkɔhwɛ video no mmra na ebi san atoa so a mede. Sɛ wompɛ kasa a, hɛ, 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 sɛ mo mompɛ kasa a, ne woasesa nneɛma a megu a, wo deɛ meba hɔ, wo deɛ wobɛhu. Mɛ, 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 mɛyiyi wo nneɛma nyinaa to agu hɔ. Wate, maame Kente, wo deɛ sesa nneɛma no mu. Wode me, wode me, maame, maame container. Ah, ɔso wɔ ba, ɔso ɔbɛtumi aba. Na hɔ ɔbaa bɛyɛ na bɛtumi ayɛ saa kaa mako mako 14 ɛna afiri ne nsa ɔbaa lɔk ntia bɛyi yesu so bɔne adi w'akyi no deɛ maka kyerɛ ɔsɛ me se ɔbɔ adeɛ te aseɛ no wobɛtɔ fam baa te sɛ mentwi abɔ ntu wode atwɛn wode atwɛn ketewa baako bɛhu wate na deɛ kɔlaa wadeɛ no kɔlaa wadeɛ yɛ so wode atwɛn Wosɔre a wohyia pant o obi bɛyɛ ne nam fie hɔ saa wohyia pie to na ɔtutu saa na ɔte obi bɛyɛ ne sɛ wɔ fie hɔ nyinaa na ne sɛ nhyɛ pie to o ampa na mekateɛ na ɔkutu no ne mu nyinaa bobɔ saa yɛ na wohwɛ yɛ na wohwɛ woto Thank God it's Friday. Yɛkyeakyea mo ɛnɛ yɛbɛbu ne kɔn mu akɔ yɛso nneɛma nam kuntan. Me din de na producer commander Boham confirm. Sɔfoɔ apostle yankyerɛ a sɔfoɔ mpo te sɛ. Papa na papa bi adom ara kwa adom ara kwa adom ara kwa wɔde wɔn paa. Girls. George George. Ne mpom te sɛ. Oh George Yesu adom ɔte atu nyame no no aho abɛburu nyame wɔte ase papaapa wɔabɔ no ma nyinaa ho ban abokyerɛfoɔ ɛ mese nyame wɔ mo a wɔte mo nwu da mo nwu mo a moaka no mo nwu Goliath master no wɔso wɔn kɔ a ɔno a wɔbɛkum ne ho nti yɛde yɛne nyame anenam yɛ right meda se ɛnkyɛ adwoa bɛba bɛke yɛ ho ɛnkyɛ koraa ɔde pragea bɛba ɛɛ wamfa abobo yɛ na ɔde pragea ba ɛnkyɛ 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 ɛnna mpakyɛ wo din Yɛfrɛ me Akua Gyedu. Awia yi. Awia yi deɛ ante ɛɛ. Kɔ so ma me wo deɛ kɔ so ma me. Ante na ɛyɛ bɔkɔɔ nso ɛnyɛ bɔkɔɔ saa. Kɔ so ma me. Mepakyɛw me ba kɔ nursing training wɔ Asante Mampong. Nti me ba no ɛkɔ school no mu na sukuufoɔ no sɛ wɔn kɔyɛ face ɛwɔ Cape Coast. Nti wɔn de me ba no ɛkɔe. Nti me ba no ɛkɔ nyinaa koraa me ara na ɔmaa me yɛɛ dɛ ɛkɔgyaa ne kwan. Nti me wɔ ha. Menim sɛ me ba retu kwan aba. Ɔkɔe, wɔne me didiidi nkɔmmɔ ara maa makɔduru ne adeade. Na mese meda Nyame ase sɛ ɔde wo akɔduru asomdwoe mu. Nti afei deɛ akora yi akɔ akɔ akɔdu. Afei deɛ ɛdi bɛyɛ nnansa na ɔka ɔka kyerɛ me sɛ, Ma, anadwo yi nyinaa manna o. Na mese adɛn? Wɔse asɔreba bi de sika maa me sɛ memfa nto hɔ. Na nka merekɔ sukuu a, ɛna nka wɔbɛgye saa sika no. Nti afei deɛ deɛ manhu deɛ yɛyɛ. Ɛ, adeɛ bɛkye ama yɛakɔ excursion wɔ ɛpo no ano. Anadwo mu no nyinaa, asɔreba no frɛɛ me saa ara sɛ wɔregye sika no. Nti mesɔre anɔpa no nyinaa mayɛ basaa na mese oh ama saa wo deɛ yɛmmɔ mpaeɛ. Nti wɔ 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 se wɔne ne ɛhɔ no na ne namfofoɔ nyinaa bɛtwaa ne ho hyiaeɛ sɛ Sela ne deɛ wampaa adɛn na wosɔ deɛ wayɛ din saa ɛna wɔse oh Menni me kwan, mennim o, mennim ade ko nti a mayɛ din saa na masɔle baabi. Ɔde sika maa me too sɛ nka merekɔ sukuu a na wabɛgye. Ɛbɔɔ ahomakye nnɔnmiɛnsa a adeɛ rebɛkye anɔpa yi, wafrɛ me sɛ ɔregye ne sika no. Ɛna mese yoo, mate. Nti hɔ ara na mekɔhwɛɛ me fon so na me mesɛnde sika no de kɔmaa no. Nti akwadaa yi ne me dii nkɔmmɔ saa toaa so nnansa. Da a ɛtɔ so nnan na akwadaa yi ka kyerɛɛ me sɛ, Ma, Eh program no yɛ kɔ o ɔmo kɔ eh excursion wɔ ɛpo n'ano nti maa ma me nkɔ mmla ɛna me se ah Sarah mate ɛne ɛkɔ bra na ɔse maa me ba a mɛfrɛ wo na nkɔmmɔ no a yɛdi yɛatoa so ɛna me se mate afe deɛ me wɔ hanom me wɔ hanom saa da yawoada me wɔ hɔnom saa na me ba yi yɛ yɛfrɛ no a mente ne nka mefrɛ no a mente ne nka enti saa da yawoada no Adeɛ bɛkye saa Yawoa da no, mehunu hann, sɛ hann no firi soro saa, me pono no ano soro saa bɛsi fam. Enti no, mefrɛ me bɛyi frɛ no frɛ no Yawoa da no ne n'anwummerɛ ne n'awia nyinaa, mannya no. Ɛna mese, Yada, adeɛ akye. Efiada, me, mese me, afei deɛ mesesa kɔndɛm. Ɛna mede hwɛ me ba no, mesesa ntontura, mede me nsa tete fam. Ɛna mede hwɛ me ba efisɛ me school no ante na mpakyɛw manyɛ school no bi ankɔ nti mesesa kɔndɛm, nkonko, ntontura anaa mesan nso yɛ wankyi wankyi mesi nneɛma ɛhohoro nkurɔfoɔ nkyɛnsee mu sɛ ɛnam sɛ manyɛ school bi ankɔ nti me ba wei na ɛyɛ panin ama aboa atema ɛna ɛyɛ mma panin nti mede me last nyinaa agu me ba yi so nti afei deɛ akwadaa yi ɛretu kwan aba. Merehwɛ me ba yi anim. Afei deɛ akwadaa yi kɔeɛ a, anwummerɛ no mefrɛɛ no a mannya no na meyɛɛ sɛ ah ɛneɛ ebi a ɔkra me sɛ ɔkɔ excursion no ebi a wɔyɛ program no nti na ɛɛ mefrɛ no na menya no no na ɔka kyerɛ me sɛ wɔkɔyɛ face nso nti me deɛ mentwɛn ɛ nti fiada adeɛ kye fiada na yɛboa yɛn ho memenda akɔ asɔle. Enti yɛbɛkɔ asɔre no, me, merekɔyam mankyemɔle abɛka banku asi hɔnom. Afei deɛ, me, merekɔ akɔboa me ho, eh, mekɔyam mankyemɔle abɛka banku a. Mekɔyam mankyemɔle no a, memmrɛ a, afei deɛ mehwɛ sɛ kaes bɛyɛ mmienu sisi me, me fie no eh, eh, abɔntene. Afei deɛ meduru hɔnom a, na me, meduru hɔ na me deɛ mennim kae koraa a ɛsisi hɔ saa, na mewura fie. Me wura fie na m'asɔr mpanyimfoɔ miɛnsa aba. Akua, na deɛ abɛhwɛ wo fie. Na dadwɛnse aba. Akua, na deɛ abɛhwɛ wo fie. Nnipa miɛnsa, wɔn nyinaa sɛ, na deɛ, Akua, yɛabɛhwɛ baabi a wote. Ɛna mese, ee, ɛneɛ nɛ deɛ moayɛ adeɛ. Enti wɔn duruiɛ ara na nsuo kekakeka, nsuo yɛɛ sɛ ɛretɔ. Ɛna mede wɔn kɔtenaa veranda mu. Enti yɛkɔtenaa hɔ sei pɛ, ɛɛ, ante na mpakyɛw, me koraa no, obi domfoɔ bi wɔ hɔ na ama me ɛdan a, Ɛna wo deɛ kɔ so ma me. Wohu sɛ case a ɛgu m'akyi no dɔɔso yie. Nti ne nyinaa mu asɔrefoɔ abɛbɔ wo amaneɛ. Toa so wɔ hɔ ma me. Wɔn bɛfaa me tenaa kaa no mu de me kɔɔ Mampena ase ɛna wɔn kɔ bɔɔ Kyerɛ sɛ wɔabɔ wo amaneɛ sɛ akwadaa no kɔɔ Cape Coast excursion no, dɛn na asi? Nti wɔn abɔ me amaneɛ sɛ akwadaa no kɔɔ Cape Coast no, wakɔtɔ ɛpo mu. Nti wɔn rehwehwɛ no. Wɔnhu no, na mese, Ei, ama deɛ watɔ po mu deɛ, ɛnneɛ sɛ me ba no wanyɛ nnipa biom o. Enti mehyɛɛ aseɛ sɛ meresu. Ɛnna wɔn sɛ menkae Yona. Tam a Yona kɔtɔɔ eh, bonsu no yam no, bonsu no yii no ma no bɛtɔɔ po no ano. Nti menka m'akoma nto me yam na wɔbɛhu no. Ɛnna mese, Yoo, te ada ama adeɛ akye. Eh, me ba no, deɛ ɛbɛyɛ ara ne sɛ me ba no wawu. Enti yɛyɛɛ ayie no. Siee me ba no yɛɛ biribiara wiei. Afei deɛ, menkɔ na menkɔhwɛ a, me nua no a, me maame ba, me papa ba, ɛdɔm no nyinaa baeɛ na wɔkɔeɛ no, me papa ba, me maame ba, ɔno na ɛyɛ me sista panin. Ɔsɛ ɔbɛtena wo nkyɛn. Wo deɛ kɔ so ma me. Ae, ɔtena, ɔte me nkyɛn a, ɔnoa noa aduane ma me no, ɔno mmom na ɛɛ wɔde sɛn. Eh, me, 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 mese me ba ne wuo no, mente aseɛ. Nti mɛkɔ na makɔ akɔhwehwɛ mu. Nti m'adamfo bi bae na ɔse, Akua, akwadaa yi wuo deɛ nteaseɛ bi anim nti tu anamɔn. Na mese, yoo, mate. Ɛna me sista no sɛ, wɔno nso wɔ fie no yɛn a ɛhuru nkukuo mu. Wɔse Akua, me ne wo bɛkɔ. Ɛna me sɛ, adɛn na ne me bɛkɔ? Ɛna wɔ ɛyi wɔde sɛn madamfo no sɛ, Akua, bla, yɛnkɔ abɔntene. Ɛna madamfo no de me kɔ abɔntene. Eti wɔka kyerɛ me, me sista no nso wɔ fie no yɛn mu ohuru nkukuo. Mehunu sɛ me sista no atoa me ɛwɔ anim hɔ. Ɛna madamfo no gyaee hɔ yɛɛ dɛ ɛkɔɛ, nkyɛ sɛ wɔne madi nkɔmmɔ awie. Me nua no afa kyɛnsee sɛ ɔkɔto nsuo agu. Wɔduru deɛ me ne m'adamfo no gyina a yɛredi nkɔmmɔ no, na waka hɔ. Ɛna m'adamfo no tu teneeɛ kɔeɛ. Nti ɔkɔeɛ, ɛna me nua, m'adamfo no se, me deɛ, baabi a mɛkɔ biara, menkɔ na menkɔhwehwɛ akwadaa no wuo mu. Ɛna me se mɛkɔ. Nti mɛkɔ no na me nua no se wɔne me bɛkɔ. Me ne no kɔeɛ. Enti me ne no kɔeɛ no, na meka kyerɛɛ no sɛ, Sister, kɔ a wose wo ne me bɛkɔ no deɛ, ɛnne menkɔ, nti ma menkɔ mmra. Ɔse, ma me ne wo bɛkɔ. Ɛna wɔne me kɔeɛ. Nti wɔ yɛkɔeɛ no yɛbaeɛ na maame no sɛ obiara mmɛtua 700 700 nti 700 no yɛbaeɛ no na wɔse ɛna me. Mama ohu moakɔ asɔre dɛm hɔ ɛ ɛnɛ berɛ nnim afa modu asɔre dɛm hɔ asɛm kor a ɔsɔfoɔ maame no kan na ɛhia yɛbɛtua 700 no nyinaa deɛ wodeɛ fa to nkyɛn dɛn asɛm pɔtee na ɛsi asɔre dɛm hɔ. Nti sɔfo maame ɛyɛ ɛma anaa. Me me nua no, sɔfo maame no reyɛ asɔre, wɔreyɛ asɔre, wɔreyɛ asɔre saa na wɔse, ah, obi ba awu wɔ m'asɔre dan mu, ayi, obi wɔ m'asɔre dan mu ha, ne ba awu. Wɔyɛ ne ho hwee a ɛnyɛ yie, ne nsono mu ate. Enti nipa korɔ no, ɔnsɔre nnyina hɔ. Ɛhɔ ara sei pɛ, na mate sɛ sɔfo maame no reka asɛm sei. Nso na m'adwene no wɔ akyirikyirikyirikyirikyirikyiri. Enti na me nua no nso te akonnwa no a ɛwɔ m'akyi no. Ɛnna ɔse, Akua, sɛ na sɔfo maame no reka o, nti sɔre. Ɛnna mesɔre gyina hɔ. Nti mesɔre gyina hɔ na sɔfo maame no dane n'ani bɛhwɛɛ me, ɛnna ɔse, Akua. Wo de to bo ma so ne nkɔ. Ɛnna ɔse, sɔfo maame no sɛ, ɛnna sɔfo maame no bisa me sɛ, wo ba awu? Nna mese sɔfo maame aane o, na ɔse ɛyɛɛ dɛn? Nna mese me ba no kɔ nursing training wɔ Asante Mampong, nti asukuufoɔ no de no atu kwan, nti wɔn rekɔ excursion wɔ po no ano, nti wɔn gyina po no ano no ɛna wɔn sɛ mframa o, mframa kɛkɛ ɛna ɛbɛbɔ me ba no de no kɔtoo ɛpo no mu. Ɛna sɔfo maame no sɛ ah maame na mesu na ɔse pepa w'anim na mepepaeɛ, ɔse san pepa. Ɛna mepepaeɛ saa mprɛnsa, ɛna ɔse, Hwɛ, maame, w'abusua mu, hwan na yɛfrɛ no Akua Agyapong a? Ɛna mese, me maame din yɛ mmaa mmienu, nti me sista panin ne yɛfrɛ no saa. Ɛna ɔse, Wɔwɔ he? Ɛna mese, Mepaakyɛw, wɔn na ɛte akonnwa no a ɛwɔ m'akyi no. Na sɛ ɔno nso adi w'akyi akɔ asɔredan mu hɔ, ɔte asɔredan mu hɔ, w'akyi pɛɛ. Ae, wadi m'akyi akɔ asɔredan mu hɔ. Enti sɔfo maame no koraa reka sɛ obi ba awu ne nsono mu ate no, ɔno na ɛte akonnwa a ɛwɔ m'akyi no a ɔreprɛ me sɛ Akua, asɛm sei na sɔfo maame no reka. Enti sɔre gyina hɔ. Nti ɔno na ɛprɛɛ me na maa m'adwene baa me ho so na mesɔre gyina hɔ. Nna sɔfo maame no bisaa me a me de mekyerɛɛ mu kyerɛɛ no sɛ wɔkɔ excursion wɔakɔtɔ ɛpo mu. Nti me deɛ mewɔ ha yi ara na wɔde amaneɛ bɛbɔɔ me. Nna sɔfo maame no sɛ wɔgyaa me hɔ na wɔkɔhwɛɛ nnipa mmienu baeɛ na wɔse Ɛyi wɔde sɛn? Ɔbaeɛ na ɔse, Maame Akua Gyapɔma, sɛ ɔde bɛgyina wo nua no nkyɛn. Ɛna me nua no bɛgyinaa me nkyɛn a, nti ba naa. Ɛna me nua no bɛgyinaa me nkyɛn, nti ɔbɛgyinaa me nkyɛn no ɔse, wo ba no. Ɔse, Maame Akua, wo ba awuo. Pepa w'anim na mapepa. Ɔse, san pepa na mapepa. Saa mprɛnsa. Ɔse, hwɛ, wo ba no, Nyankopɔn ama no animuonyam. Wate, wo ba no ama no animuonyam. Nka ɛnkyɛ, Akua, na anka wo berɛ so atwa. Enti wo nua no a mafrɛ no a wabɛgyina wo nkyɛn hɔ no, wo nua no, wahunu wo ba no daakye. Enti wɔtɔn wo ba no ten pesewas, ten pesewas. Na ɔne ne mma, ne mma mmienu ka ɔno ne ho. Wɔn ne na wɔde abaa. Wɔhunu akwadaa no daakye nti na ɔkuta abaa na wɔde bɔ akwadaa no ti kɔ, ɛwɔ ne kɔto nsuo. Na me se, ee, sister. Nti sɛ wo na wayɛ me bɔnesɛm sei, ɛna nti mekɔ me baabi a wasan so ayɛ dɛn, asan so di m'akyi, sista. Ɛhɔ na ɔyɛɛ m'adwene sɛ ɔka kyerɛɛ me sɛ, ɔka kyerɛɛ sɔfo maame sɛ, sɔfo maame, ɛnyɛ mmea, ɛnyɛ mmea. Nti wɔn nyinaa ɛwɔ asɔndan mu hɔ nyinaa esu bi boa me. Afei deɛ me nua yi, me me baage na esi anim, ɔno ne ɔno ne baage na esi anim, me me deɛ esi akyire. Deɛ mehunu yɛ ara sɛ me nua yi apagya baage no na wɔ wɔ wapagya me me deɛ no na ɔde rekɔ. Ɛna so. Kyerɛ sɛ wadwane afiri asɔredan hɔ ɔkɔ. Ae, ɔsi kwan so a ɔrekɔ ɛna asɔfo maame no ɛfrɛ no, wɔma ne ne nkoraa no ɛkɔkyee no ɛna wɔde no bɛtena ɛbɛgyinaa baabi a megyina no. Nti ɔno deɛ wɔde no bɛgyinaa hɔ nom na ɔse maame Akua Agyapong wo nua no ba no mese wo na waku no, wose sɛn? Wo koraa mpo wo wo deɛ mmienu. Woawo woawo dubaako, na wo mma no, animuonyamfoɔ a ɛwɔ mu no, mmienu, wo koraa woawe wɔn. Enti wo nua no ba no, adɛn na mese wo na woaku no a woregye m'akyi yi? Ɛhɔ ara sei pɛ na me nua yi maame yi kaa saa kyerɛɛ no. Na maame no bisa me sɛ, Maame a ɔnsono mate, maame a ɔyɛ kum wo ba, me wo nua no, mepɛ mmuaeɛ afiri wo hɔ. Mɛku no bi. Ɛna me nti mepɛ mmuaeɛ afiri hɔ. Ɛno ara sɛ wobɛma me mmuaeɛ sɛ ae, ku no bi. Na sɔfo maame no nso kaa saa kyerɛ me na me nso sɔfo maame, sɛ me nua no na aku me ba no a, wo deɛ me deɛ mantumi anka ante manna mantumi anka sɛ ɔnku no bi. Nti deɛ mekaeɛ ara sɛ Nana Akosua Serwaa de ato so wɔ Facebook sɛ saa asɛm wei sii asɔredɛm hɔ na ɔwɔ asɔredɛm hɔ bi. Ɛna too bo, menim sɛ emu ɔya ɛna ɛɛdene. Too bo ase. Sɔfo maame no se ɛ a Akua Agyapong paa nso na Akua Agyapong adi w'akyi kɔ asɔredɛm. Ɔse ɔredwane akɔ. Yɛakye no abɛgyina asɔredan no anim. Ɛna ɔsɔfo maame a wo sɛ ɔkum nipa. Sɔfo maame na ɔkum nipa. Sɔfo maame a ɔkum nipa ebisa wo sɛ ɔnku wo nua no a ɔku wo ba no bi. Toa so ma me. Wo nua no, mepɛ mmuaeɛ afiri hɔ, me, mɛku no bi, menku no bi anaa? Ɛna mekɔbue m'ano na mese, Ei, sista, nti sɛ wo na woakum me ba na wodi m'akyi yi, ɛnneɛ sɔfo maame ei, wo deɛ mennim sɛ me nua no sɛ ɔyɛ bayifoɔ a, ɔnneɛ mekɔ me baabi a, me ba awu a mente aseɛ a, mekɔ me baabi a wɔasɛ di m'akyi ne me ayɛ dɛn? Wɔasɛ di m'akyi ne me ayɛ dɛn akɔ? Nti sɔfo maame, Me na deɛ mɛka akyerɛ wo ara sɛ Awurade mfa wo so na bɔ me ne me mma no a aka no ho ban. Na sɔfo maame no sɛ, Woagye me, wonim nyansa, woagye me paa, mmuaeɛ a mmuaeɛ a ɛsɛ sɛ wode ma me no no. Na sɔfo maame no hwe m'asom, ante ma ante na mpakyɛ no mayɛ sɛ mframa o, mayɛ hahaha. Ɔbɔɔ me no mekɔte hwee sɛ kum. Na nkonya no a wɔasɔ no mekɔte hwee so. Wɔn nyinaa sɔ de ɛ ɛ obiara ɛ ɛ ɛ kyɛ sɛ na wɔn resu bi boa me nti ɛbaa no saa no wɔn sɛ ah wanka sɛ yɛnkum wo nua no bi deɛ nea wanyɛ adeɛ wanyɛ adeɛ nti ɛbaa no saa no me nua no gya me hɔ wɔ asɔre hɔ ɛbaa fie baabi a me ne no teɛ mebaeɛ Mana na wabɛfa ne bag na wɔkɔ yɛ kurom. Nti me me deɛ kasa ne ne nya mu nansa yi ara na mese me papa mma a ɛbaa yie no mɛkɔ me yare me ba ne wuiɛ no nso mesu ne me ti bobɔɔ dam nti akyire no a yɛkɔsie me ba no wieɛ bɛbɔɔ me yareɛ nti mekɔe me yɛgye me too tafo gyi Edi kan. Ɛtɔ so mmienu, me ho yɛɛ sɛ deɛ ɛtɔ me no, yɛsan nso, mesan yaree. Yɛsan gyee me too ankaa ase. Nti ɛbaa no saa no, na kyerɛ sɛ, asɛ me, me, asɛ na me koraa, na menim sɛ me koraa, me ba no wuo no akyi, me nso me ba mɛwu ani sane sɛ na mayɛ hahaha. Nti, akyire yi ara me ho tɔɔ me na mese me papa mma a, Me ba no wuiɛ no, wɔbɛgyaa me ayie no anaa wɔbɛɛ akwadaa no ayie no, me papa mma no, mɛkɔ yɛn kurom hɔ akɔdeda wɔn ase. Nti maame bi nso yɛ awoɔ aduro wɔ yɛn kurom hɔ, na m'asɔre ba bi nso ayɛ ayeforɔ na ɔpɛ awoɔ. Mede no akɔ maame no anim ana maame no ama no awoɔ aduro. Nti wama no aduro ama no awo afa ne ho afa ne ba. Ɛna ɔsan nso sɛ ɔnya nufu nsuo mma akwadaa no. Nti me ne maame no ɛrekɔ afuom. Me nso menni yɛ kurom hɔ bi nti me sista ne nana ɛna ɛyɛ a ɔne ɛɛ wɔde sɛ maame no ɛrekɔ afuom akɔtete aduro no a akwadaa no na wɔde ne didi ne nan ase ɛde ne kɔ. Nti maame no se sɛ me se mebɛgye aduro akɔma sista no a wawo no wɔnya nufu nsuo ma ne ba no mebɛgye awoɔ ayi nufunsuo aduro akɔma no deɛ a, ɛnneɛ me meɛnkɔe. Enti me ne maame no nam afuom kwan so a yɛrekɔ. Me sista no nana ka yɛn ho. Me nua no bɛtoo yɛn a, Maana, mpakyɛw, deɛ me nua no reka ne sɛ, ɛ, ɛ, ɛyi wɔde sɛ maame, sɛ nka ɛnyɛ wo a, nka me ma kɔ ebi ne wo nkɔ o. Na me maame sɛ, adɛn? Wɔse, ae, hwɛ, Akua Gyedu n'aso ntam nkasɛɛ. Hwɛ ɔbaa ho bi, ne ho basaeɛ bi, obi a ɔte Kumase paa, hwɛ ne mmɔborɔ ne n'awieɛ. Hwɛ n'awieɛ ne ne mmɔborɔ na ɔde nam hɔnom a n'aso ntam ka sɛ wayɛ family plan na wayi agu ayi agu no. Afei na ɔbɛpɛ awoɔ aduro. Ɛna maame no sɛ ɛnyɛ awoɔ aduro na ɔbɛpɛ o. Na adɛn na wabɛto wo nua wɔ afuom kwan so na wodidi n'atam saa? Adɛn ɔbaeɛ waba wo hɔ? Wɔse wei wei wonhu ne ho ano da. Ɔbɛbrɛ paa na mese Ɛna me se, Saa, ɛnneɛ mebɔ no adane de ma wo. Na wabɛto me no, mentii wo, menkaa wo. Wofitiiɛ ara na woreyɛ dɛ, wo sɛ to me ho. Me nso, me kurom hɔ a mekɔeɛ nyinaa no, me ba no wuiɛ no, me sika a mede bɛtɔn adeɛ nyinaa no, ɛkura me koraa na me werɛ afi me ho. Mato sika no nyinaa agu. Tino, w'asɛm no, dɛn na ehia wo pɔtee? Enti deɛ ehia me pɔtee sɛ wɔbɛto m'afuom kwan no so no, wɔdidi m'atam, ka kyerɛ me sɛ m'aso ntam nka sɛ me. Wɔse wo, wo, wobɛbrɛ saa, wonhu wo ho ano da. Na mese saa, ɛnneɛ mɛfrɛ wɔ mpanimfoɔ anim. Ade koro a mede ayɛ wo a wose mɛbrɛ saa menhu me ho ano da no, mɛfrɛ wo mpanimfoɔ anim na wɔaba abɛyi wo ano. Enti na maana mede ne baa sɛ monka bi ma me na me nua no atena m'anigyeɛ so wɔ me wiase aman. Na mebaeɛ a. Nea ofiri mu no. Deɛ ofiri mu no nko ara na ɛyɛ ɔba. Ne din de sɛn? Ama Boatema. Ne wanya mfie sɛn? Mfie wanya mfie 23. 23. Ti na sukuu bɛn na ɔsɔ kɔɔ Mampɔn? Mampɔn University hɔ na ɔwɔ. Na wo sɛ ɔmkɔyɛ dɛn? Beauty pageant. Na sɛ ne ho ɔfɛ yie. Na berɛ a ɔmo ɔmo bɛkɔ excursion wɔ Cape Coast no, wo ne ne di nkɔmmɔ? Excursion a ɔmo kɔ no, obiara kɔ ne kwan anaa ɔmo de car baako na ɛbɔ ɔmo kɔɛ? Na wakasa gu kasamu no mu ama me. Mpanimfoɔ no deɛ ɔmo dii kan kɔɛ, nti me ba no deɛ ɔno ara na ɛfa ne car. Ɔbaa fie ansa na ɔrekɔ. Asɛm a etwa to a wo ne wo ba Sarah kae yɛ dɛn? Asɛm a etwa to a ne me ne me ba Sarah di nkɔmmɔ ne sɛ, wɔka kyerɛ me sɛ wɔrekɔ excursion wɔ po no ano nti wɔrekɔyɛ program nti ɔkɔ aba, ɔba a ɔbɛfrɛ me, ɛna wamfrɛ me biam. Nti ɔko ne ne titiri mu no, dɔnhwere dodoɔ sɛn na wotee sɛ, ah, me ba yi nyɛ n'ano yi ara na ɔbaa fie? Mea koraa na Cape Coast kwan no megyaa no kwan sɛ ɔnkɔ. Dɔnhwere sɛn na ɛbaa ntam a wɔkɔ excursion. Me nea metee sɛ yɛsɛ wɔn gyina eh, Oasis beach bi ano. Na agya yɛn nketeesia ne mmerantewa aba yi picture twa, yɛka kaa koraa yɛtwa picture, yɛkɔgyina beach koraa yɛtwa. Nti nnipa num ɛna atwa. Wɔretwa picture no ara na ahum no bɔeɛ na ɛfaa nnipa num. Nnipa nan deɛ yɛyii wɔn, ɔno nko ara. Cape Coast nsuo no ano no, ɛtwee no ara yɛhuu no no na Winneba na wakɔtɔ. Nti me medwe ho a mente, nnipa num ɛna ɛtɔɔ nsuo no. Beauty pageant, agya nketeesia gyinagyina hɔ na yɛretwitwa. Sɔfo fa krataa no akenkan nea ɛsii pɔtee ɛwɔ hɔnom no. Nti nnipa num ɛna ɛtɔɔ nsuo no mu, po no mu. Mframa no bɔ dendenden, wɔn atwa picture sɛ botan so sɛ boɔ so na wɔgyina ɛna ɛbɔ wɔn. Na afei wɔn nyinaa gu nsuo no mu. Afarefoɔ no bɔɔ mmɔden yii mu nan, ɔno nko ara. Hmm. Nti yɛhwɛ asɛm no baeɛ no yɛsie. Na ɛyɛ wo sɛ obi na aku no anaa? Sɛ wei deɛ yɛ accident. Ɛyɛ me sɛ obi na. Mama bɛn kasa mu no. Ɛyɛ me sɛ yɛ o. Ɛyɛ Adɛn nti na ɛyɛ wo sɛ obi na aku no? Honhom asɔ ɛsiane sɛ me ba ne ɛbɛka naawɔtwe nna nnan ama no akɔ no. Me me ne no sɔle anadwo dasuo mu bɔ mpaeɛ na yɛ anadwo dumienu. Yɛsɔle bɔ mpaeɛ nti me bɔ mpaeɛ no yɛ a yɛdaeɛ no na mehu sɛ ɛɛ makɔ pie ɔbaa bi so. Ma mpakyɛw ɔbaa korɔ na mekɔ pie no so no ɔntɔn bibia bibia ni n'anim a ɔretɔn. Me nso mehyɛ dwa ataadeɛ na abɔtɔ da abɔtɔ da ha no bi na mekɔ gyina n'anim sɛ me sɛ metɔ adeɛ wonte. Na ɔbaa no atwi n'ani wamfii me. Nti wamfii me no mehu sɛ ɛɛ flowers bɛyɛ nnan esisi m'akyi. De mehu yɛn sɛ flowers no mu m'akyi yɛ waa waa nti metwa m'ani sei. Maa mpakyɛw na mahu sɛ mmarima mmienu sɛ wɔte flowers no akyi, bench si hɔ ɛna wɔte so. Nti mehwɛ sɛ baako apagya table nan no bi, nka wɔde ba abɛbɔ me. Nti meda m'ani hwɛ na mese, ei adɛn table nan no kura hɔ no, wode bɛbɔ me anaa? Ɛna ɔse ae, na mese adɛn na nka wode ba abɛbɔ me? Ɛna ɔse ɔbaa no a ɔte hɔ no, ɛde asɛm na aka kyerɛ no, na mese mese metɔ adeɛ. Ɛna wante anaa? Ɛna ɔse ɛna ɛna ɔse saa na aka ɛ na mese ah saa na meka kyerɛ ɔbaa no. Ɛna ɔse yɛkaa sɛ wodidi n'atam kaa bɛhu. Ɛna mese ee adɛn mayɛ mo dɛn? Okay, wo deɛ meba. Ɛhɔ a na wɔn kɔtena ase. Mate ase. Auntie Akua Agyapong, good afternoon. Afternoon. Ɛna ne mpom te sɛn? Kristo adwumayɛ o. Wo sista Akua Agyedu. Bere a etwa to a wohuu no yɛ da bɛn? Mpakyɛ wo se? Wo sista Akua Agyedu, bere a etwa to a wohuu no yɛ da bɛn? Mehuu no bosome mmae. Bosome mmae. Wo ne no akɔpue asɔredan bi mu wɔ Atimatim ama sɔfobaa bi aka ama apue mu sɛ ne babaa a ɔkɔ Mampɔn University no Wo na waku no? Biribi saa si? Mepakyɛ, aane. Dɛn na esi asɔredɛm hɔ? Nea esi asɔredɛm hɔ ne sɛ, mepakyɛ o, yɛn nyinaa yɛkɔ asɔre Memenda. Yɛkɔ asɔre Memenda. Na Memenda no a yɛkɔɛ no, anwummerɛ a ɛne yɛn nyinaa yɛpɔneeɛ, ɛna ɔkyerɛ sɛ ɛne yɛnkɔ asɔre. Na ɔno deɛ ne ba no wɔ mu no, fitaa wɔnte aseɛ. Ɛkoraa na nka mma no mpo sɛ ɛho nhia na nnipa no wɔwu awie a, ɛho nhia sɛ yɛbɛsan anante saa nanteɛ no. Mpakyɛw yɛkaeɛ no wante ne ho ase nea obie n'ano kaeɛ ne sɛ deɛ nti ana mede nnipa no yɛaka yɛ yɛn nyinaa yɛatena ase yɛaka asɛm na afei asɛm no mepɛ sɛ anaasɛ ne mma no pɛ sɛ mema adwene sesa nti sɛ mankɔ deɛ a na kyerɛ sɛ yɛn yɛ fiafo yɛnim ho bi sɛ ne mma no wuo no yɛnim ho bi. Enti nokorɛ, wɔkaa saa no sia pɛ no, ɛma me nyaa adwene koraa, mekaa sɛ, Me koraa mɛkɔ. Na sɛbe, ayi, sika wɔ yɛ fie ha, nea nnipa no, wei ba ho a na ɔkɔ, wei ba ho a na ɔkɔ, mɛkɔ, na ebi koraa mpo a, na wahunu aka ho biribi akyɛ me, enti mɛkɔ. Ɛna afei nso me ba baeɛ bia koraa, n'ani nna fam koraa, enti mɛkɔ, na ebia na ne nyinaa na wahunu ho asɛm aka. Madam, mepaakyɛw, yɛkɔeɛ, ɛhɔ Bible koraa wonhunu bi wɔ hɔ. Ɛno ara ne sɛ nkoraa buuku bi na ekura no na wɔbobɔ dini de kyerɛ. Afei no, wɔ, wɔ, wɔgu so ara mpaeɛ no a wɔrebɔ no, wɔde ne nsa toto obiara so, mpakyɛw, me nko ara deɛ wɔantumi amma me ho. Ɛna wɔn ara wɔboro ne nsɛm so awieɛ no koraa no, Bible, Nyame asɛm koraa wɔantumi ankɔ bi wɔ dan mu hɔ. Afei deɛ wɔaka kyerɛ yɛn, wɔbobɔbobɔ adwuma a ɛne ɛbɛyɛ na wɔde ama wei. Wo a wo wo yere nyɛ, wo a kyerɛ sɛ wonhunu asɛmsua bi a saa ɔno ɔseɛ sɛ ɔyɛ sɔfo no wɔka. Nsɛm basabasabasa ntwa to soɔ ne wɔn a obi koraa na ne maame awu na wakɔka ne wɔfa ho. Ɔbaa no tumi titi ma afei akwadaa no abayɛ bi sɛ wɔyɛ saa adeɛ no ma akwadaa no afei atoa na akwadaa no wɔyɛ atua he. Kyerɛ sɛ nsɛm basabasabasabasa afei me duru me diri so a hwan na yɛfrɛ no akua fam a ɛna me sɛ mepaakyɛw me a me na me mede akua fam a ɛhɔ ara na wasere na wakɔgyina no hɔ ara na ɔhwɛ me na wɔboro ne nsɛm so saa afei obie n'ano saa ba asɛm a wɔka no saa wo na wokum wo nua ne ba no ɛne nyame nom nokorɛ nie madam mehu si bi esi po me wɔ hɔnom no ɛnyɛ asɛm ketewa nti wɔn ɛne me ehuru so oh abaayewa bi ɛkora yɛte hɔnom no hausa ni girl bi me se sɛ ne wɔn wɔnim akigye du no ɛne wɔn ɛbɛn ne ti m'akyi ayi nnipa bayifoɔ deɛ nnipa nse ɛne ne nante o nnipa bayifoɔ deɛ wɔn nya no a na wɔaku no afiri hɔ kyɛ sɛ wɔte m'akyi na wɔaboro nsɛm so me nso menim afei wɔ mu a ɛɛ wɔbɛyi yi kaa wɔde to me soɔ no wɔyi nsuo bi de maa me nsu yi bi ɛɛ bɔtol yi mu wɔka kyerɛ me sɛ nsuo no a mebɛnom no sɛ meme se sɛ menyɛ bayifo a nsuo no menom a mehwim bɛtu mogya ɛtu mogya a mɛmu no ahwe mɛwu ɛna me ɛna hɔ a na wɔn de nsuo no brɛ me wɔde nsuo no brɛ me no wɔde ne nsa tea enum ataa de ne ne kɛtrɛm ayi ɛɛ ne wɔde ne nsa tea enum wie no wahu n'anum mprɛnsa de agu ɛna wɔde nsuo no maa me nti wɔde maa me si apɛ nam si awurade ne gu hɔ a awurade ne dini hɔ a ne yɛabɔ me nsa sɛ ma me mmɔ saa dini no ne yɛatea me na mede nsuo no akyerɛ sɛ awurade mede nsuo yi mekyerɛ wo sɛ meyɛ bayifo ampa a ɛne ɛwɔ yɛ nteatea dededededede ɛhɔ a meka me esi afɛ na memmɛ nsuo no soɔ madam hɔ a na nsuo no pɔmpɔmpɔmpɔmpɔmpɔm menom wie wie esi afɛ na ɛne mebu nkotodwe wɔ hɔ na mede me nsa buru fam ɛne ɛne ateatea yi mehu yɛ asɛ bɔyɛ baako kura me kɔn akyi ase wɔmmɔ me ase wɔnyɛ me sɛ ɛne ɛtete me hɔ ara ne hɔ ara agya metɔ me baage soɔ ɛna me ba kwan mu ɛne ɛkwan mu meda ɛkwan ne nkyɛn nnipa afum me ho ɛnyɛ asɛm ketewa ɛna metia mu sɛ afei deɛ me nua neɛ wabɛyɛ me nie ao ɛne asɔredan mu hɔ ei ɛyi sista nti deɛ adeɛ a wode ayɛ me nie nti nea wode ayɛ me sɛ nti sɛ wo na wokum akora yi ɛne madam nyɛ asɛm ketewa ɛne me nua no ka neɛ ɔbɛka de kyerɛ me ɛhɔ ara na mede m'awerɛhoɔ mebaeɛ sɛ sika bɛ mpo na mede mefiri hɔ a mede meba ɛna ɛno mete hɔ nti mehu boy bi yɛfrɛ no Kedua Kedua no ɛna mehunu yɛ a wɔfiri yɛ kurom ha nom ɛna mehunu yɛ a sɛ wɔba wɔba no wɔsita na adan nam so buo ɛkɔ yɛ du de me aba kuro bi so a mpo menim saa borɔno no wɔde me aba ha yɛsɛ obi de mama wae wɔde me abrɛ no sɛ meyɛ bayifoɔ bayifoɔ no nso nsuo nso a yɛde maa me no nso a me a me me m'anum mu antu mogya yɛse me hwene mu ne me asom osahene bɛtu mogya ne nyinaa ebi amma Afei deɛ yɛwowɔ me bonsu a na mete fie no mu hɔ nom a, maba abɛgyina kwan mu na wɔse, Ah, na nka wɔpɛ me nua no koraa, nka ɔnya no koraa nka ɔbɛbu n'ani so. Wɔn kasaa hɔ yie. Afei deɛ ɛhɔ boys no nyinaa bɛgyinagyina me ho. Ne ɛno kɔ ɛna wɔn bɛɛ kaa maa me. Mede me baeɛ a mebɛduru asɛnnua ne me ba bɛrima baako. Kyerɛ sɛ wɔmpɛ m'anim ahwɛ. Ɛna baako yɛfrɛ no ayi. Wuli, Wuli no na ɔka sɛ han ɛne agyie ayi. Daniel, sɛ aba saa a, sika ma wɔnkɔ, na anyɛ saa a, sɛ wɔba a, ɛbɛyɛ ntɔkwa kɛseɛ. Wuli, ayi no, Daniel no sɛ, Memma hwan sika? Hwan sika na memfa ma no? Afei ɔno akɔhyɛ ɛda mu hɔ no, ɔyii 200,000. 200,000 no a ɔyii de maa me no, afei deɛ, ayi ka kyerɛ, onua Wuli no ka kyerɛ sɛ, nti, wɔ 300 a wode ma no nti, ɛbɛso me kɔ. Firi yɛn mo kɔ kagye sika ansa na wɔanya bi ayɛ sɛ sika. Wonni no akwadaa no Nyame bɛhyira no papa. Akwadaa no na gyee ne baage de me baa kwan ho bɛfrɛ trɔtrɔ de maa me a mede me ho fi ne akɔtɔeɛ a mede ba kuro yi mu. Awurade. Enti moteeɛ na sɛ wɔde me aba hɔ ɛno no. Eno me ba, asɔredɛm hɔ no, mo wuraeɛ no, motwerɛtwerɛ mo din wɔ gate no ano anaa? Motwerɛtwerɛ din wɔ gate no ano? Wɔno watwerɛ watwerɛ din no agu nkoraa sɛ ayi Mate ase, mepɛ sɛ mehu kwan a yɛse motena asɔredan mu hɔ, ɔbɔ wo din no Akua Agyapɔma no nyinaa, na mepɛ sɛ mehu sɛ bi a mokɔ asɔre no obi twerɛtwerɛ din wɔ gate no ano anaa? Ɛyɛ dɛn na ɔhuu sɛ wode Akua Agyapɔma? Nti me ɛ nti sɛ yɛ yɛ mmerɛ a me nua no kɔɔ hɔ no wɔkɔɔ hɔ no first no yɛkɔ yɛ si apɛ na me se wɔn se me mmra ayi no maa ni me busa no sɛ me sisi a me bɛgyaa me nua yi na me nua na me bɛgyaa no no me tumi kɔ hɔ bi ma ne yɛ yie wɔse aane me tumi kɔ hɔ bi ma ne yɛ yie ɛna me se mate nti nka akyire na meyɛ na me se daabi obi a wɔn wɔkɔ di na ayi deɛ me ntumi nkɔ saa ma ne yɛ yie. Enti mewɔ hɔnom ara na boy no baeɛ fie asɛ na ɔse maame na woankɔ na mese nya mekɔ bi sɛ yɛye wɔse ɛyɛ ye enti mekɔɔ hɔnom no koraa no na ɔbaa no tete me sɛ adɛn nti na mannye tekiti bi mannyeɛ na mede me me Dabi o, menhyɛ din Akua Agyapong no. Yɛse mo wura asɔredan hɔ a sɔfo maame no rehyɛ ne nkɔm no ɛna ɔbɔɔ Akua Agyapong. Woto sister akyi. Sɔfo maame no mmusa wo hwee. Wo se, me deɛ ɛnyɛ me na me kuu no o. Wo ba no deɛ ɛnyɛ me na me kuu no o. Na wo kasa kasa wɔ akyire. Saa berɛ no nya na sɔfo maame no nnya koraa nka nkyerɛɛ wo sɛ wo na woaku obi. Nti dɛn nti na ɔbɔɔ wo din Akua Agyapong anaa? Woto sister akyi. Wo se, me, nyɛ me na me kuu no o. Wo ba no deɛ mennim wo hwee o. Dɛn na ɛbaeɛ a wohyɛɛ aseɛ sɛ wokasa kasa? Hello, wonte? Mese, moduu asɔredan mu hɔ no, sɔfo maame no bɔɔ Akua agya pɔ maa no. Ɛhɔ a na yɛse wohyɛ aseɛ wɔ wo sista akyi, wote wo sista akyi, ɛna wowesawesa w'anum sɛ, Wo ba no deɛ, mennim ho hwee o, ne wuo no deɛ, mennim ho hwee o. Saa berɛ no, na sɔfo maame no koraa nnya nka nkyerɛɛ wo sɛ wo na woaku no. Ɔse, Hwan ne Akua Agyapong? Nti sɛ ɔmmisa wo sɛ obi aku biribi a, ɛyɛ dɛn na wohyɛ ase a woka sɛ, Ei, wo ba no wuo deɛ, me deɛ, mennim ho hwee o. Ɔse me mekasa m'anum. Ah, ɔse na wokasakasa wɔ hɔ. Wɔboa. Na. Meka meka Bible sɛ wɔboa. Saa. Wɔatwerɛ wɔatwerɛ ayi buku bi. Wɔbusaa me dini ɛna mebɔɔ yɛ ɛna wɔtwerɛ yɛ gu sukuufoɔ ba ayi ba ɛɛ buku yi bi mu. Wɔboa wɔnti wɔammɔ me din biara saa. Wɔammɔ odi akua Agyapong a. Wɔatwerɛ gu wɔatwerɛ gu buku no mu. Ɛna wɔhwɛ wo din a wɔhwɛ buku no mu a na wɔabɔ wɔ sɛ wei a na wɔabɔ ne dini. Nti w'adwene yɛ wo sɛ obi na ɛde wo ho asɛm kɔmaa maame diifoɔ no sɛ ɔmmɛgyina asɔredan mu ɔmfa nhyɛ wo sɛ Akua Agyapong ma wo na university ni aban ya kama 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 face of university eh, wo na waku no ato atwene. Akua, mese w'adwene yɛ wo sɛ Ansa na morekɔ asɔredan mu hɔ no, na obi akɔka wo ho asɛm akyerɛ maame diyifoɔ no dada anaa? Wɔdii kan kɔɔ hɔ. Wɔdii kan kɔɔ hɔ nom ne ɔbaa no kɔe da baako na wɔyɛɛ saa adeɛ no. Wɔkɔɔ hɔ. Hello, madam. Agya. Mepakyɛ wo, sisi a me nua no wɔde asɛm no baa hɔ no, wɔhyɛ asɛm no mo nsiesie anaasɛ mo mo deɛ na mopɛ sɛ moyɛ asɛm no. Ɔpanin, n'asɛm ne sɛ Ɛɛ, ne ba afiri mu ɛna akɔpie asɔre sɛ ne nua baa yi ɛna aku no. Wo deɛ honhom asɛm no koraa deɛ me ɛho hia. Ɛno akyi no, ne nua baa no nso se n'aso ntam kasɛɛ kasɛɛ, ɔbɛbrɛ saa ama ɔɔbrɛ nso ne ho nso rekyere no. Nti yɛmfa mpene wo to adaworoma fa kasamu no ma wo nua baa no. Hello. Hello. Asɔre dɛm n'akyi no, wasan ahyia wo sesa yi aka kyerɛ sɛ ɔbɛbrɛ. Ohu hwee, wadomedome no. Ɔbaa ha no, memanya ne no akasa. Mebusa o. Mmerɛ tenten a wɔde saa asɛm no guu me so no, memanya ne no akasa kan na ano na wɔbaa ha no. Na adɛn nti na mokɔ asie na mosan kɔ mpaebɔ ɛwɔ baabi? Mese wo woyɛ Memenda kwanhwɛni, SDA, na obi rekɔ ne mpaeɛ ɔse ne ba awu na ɔnte ase a, wo nso wokɔ bi? Afei na wokɔe asɛ hɔ yɛnkan Bible na nnim sɛ yɛnkan Bible na akɔe. Momfa no to so ma meɛ. Sɔfo brɛ mu ɛ. Na ɛwɔ yi deɛ sɛ mframa na abɔ yɛde bɛhyɛm sɛ obi na aku. Me deɛ menyɛ honhom adwuma o, mo na moyɛ honhom adwuma. Ɔbaa pa meda ase. Me deɛ nka mɛka sɛ ɛyɛ accident. Ɛɛ ɔbaa pa accident wɔ hɔ. Ɛna ewuo no deɛ ewuo biara pɛ soboɔ. Ewuo deɛ ewuo biara wɔ adeɛ a ɛnam so ɛba. Ebi wɔ hɔnom a na ɛyɛ yarewuo. Obi wɔ hɔnom nso a na ɛyɛ nkwanhyia bi na aba ama nipa no awu. Ɛna obi wɔ hɔnom nso a na ahonhom ne tumidie bi nso atumi ako atia nipa no ama nipa no awu. Na sɛdeɛ maame yi baeɛ a na ɔrebɔ no amanneɛ no, ɔno n'amanneɛ no deɛ ɔno ɔba bɛkaa ne pɛn sɛ wɔrekɔ no ɔno koraa ne nua no koraa ɔkaa so ɔnsan. Ɛna ne nua no se kyenkyere a ɔne no bɛkɔ na ne nua no dii n'akyi ɛna ɔne no kɔeɛ. Wɔn kɔduru hɔnom nso koraa na asɔfo maame no ɛkaa sɛ obi wɔ dan mu ase yɛ ne nsono mu ate na saa nipa no ne ba wu yaayaaya saa nipa no wɔ dan mu a wɔsi ne nua na te n'akyi na ne nua no koraa na prɛ ne sɛ sista sɔre na asɔfo maame no ka asɛm yi ansa na n'ani yɛ dɛn. Me sɔfo nea ɛha me ne sɛ moyɛ asɔfoɔ Ao, nkɔmhyɛ bebree de tete mu. Oh, yes. Ɔmo hyɛ nkɔm no, ɔne ne nua yi te kama. Ɛyɛ kama. Woyɛ ɔsɔfo na wowɔ obi asɛm a, sɛn na ɛwɔ sɛ wosi ka, Ah, wo nua yi a odi w'akyi, ɔyɛ bɛyifoɔ, wɔn na eku wo ba no. Ɛde ntotoananmu ɛba abusua mu. Nkɔmhyɛ. Me me hu sɛ kwan a sɔfo maame no ɛfaa so kaa asɛm no no deɛ, na nyɛ ne kwan no no. Sɛ wohunu obi ho asɛm a, wo na Nyankopɔn ayi akyerɛ wo. Nnipa no a woahunu no ho asɛm no, wɔn na ɛsɛ wofrɛ no, na wɔ biribi a wo ne no yɛ dɛn? Ɛka. Sɛ bi a, ɛnti na da biara meka saa asɛm wei. Yɛwɔ asɔfoɔ bebree wɔ hɔnom a ɛnam wɔn so abusua bebree mu atete. Asɔfoɔ bebree ɛnam wɔn so ama abusua bebree mu Sɔfo, wogye di sɛ obi na eku aketesia yi? Oh, ɔbaa pa, ɛno deɛ, me, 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 me mmom deɛ, me deɛ menni saa gyidie no. Ɔbaa pa, me me deɛ menni saa gyidie no. Menni saa gyidie no sɛ kyenkyerenkye a obi na kum ababaawa no, firi sɛ ne asɛm no ɛsiiɛ no, wɔn a nsuo no bɔɔ wɔn, ɛyi, mframa no bɔɔ wɔn gu Wɔn yɛ num. Ne wɔn yɛ num. So ahu? Ne wɔn yɛ num. Enti ɛbɛtumi aba sɛ ebia baako deɛ, yɛn mo hwehwɛ mmiɛnsa, ɛnan no wieɛ no, baako no, saa berɛ no na asorɔkye no de no aduru akyiri. Enti ɛno nso wɔ hɔ. Ɔho, nkwanhyiawuo wɔ hɔ. Nkwanhyiawuo wɔ hɔnom, ɛno wɔ hɔ. Na me mmom deɛ, baabi a me me yawdie nyinaa wɔ ne sɛ, maame yi ka sɛ ɔde obi kɔ maame bi hɔ ama wɔne maame no kɔ afuom akɔpɛ aduro a wɔhyia ne nua no a ne nua no sɛ dii n'atɛm no ɛsɛ ne sum nkasɛɛ nkasɛɛ no a wɔbɛbrɛ wɔ wiase paa no. Me mmom deɛ wɔ na me yawdie wɔ, ɛfiri sɛ wo nua wonim nea ato no a evi koraa wɔnam sɛ wɔrekɔpɛ ne ba no wuo akyi nyinaa no wodi n'akyi bi ɛna ane no kɔɔeɛ. Enti sɛ wo wo nua yi ɛba baa sɛ hwɛ ababaawa yi a ɔda screen yi so yi, nnipa hoɔfɛfoɔ nimuonyamfoɔ sei a ɔwɔ ne daakye kɔ ne ne sukuu abɛbɔ ne bra, sɛ wabɛtena wo sei na sɛ wo nua no koraa sɛ biribi a ɔdwene ho na sɛ wa watete a, wo koraa ne obi a ka wobɛn no sɛ ɔse moyɛ mmaa mmienu pɛ. Wo na kaa sɛ ɔbɛn no a wo Sɛ nti na ɔkɔgyaa no no. Aha, ɛno nti na. Ɔkɔgyaa no, sɔfo, ɔkɔgyaa no. Sɛ nyɛ asɔre dɛm hɔ na ɛkɔpie sɛ Akua Agyapong a, wo na waku no a. Oh, yɛkɔ no straight na sɔfo maame asa abu sɛ menku no bi. Asɔfo motumi nkunkum nnipa? Dabi, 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 dabi. Me, me kura maame na mebisa no sɛ, enti sɔfo maame nso, ɔnso ɔtumi kum saa? Wɔtumi kum obi saa ma no yɛ yie? Tumi a wowɔ sɛ woyɛ sɔfo maame a wobɛtumi akum obi deɛ, ɛnneɛ na tumi a ɛkura wo no mfiri Nyame. Sɛ wo nso wotumi ka sɛ, Nnipa asumasi na adi w'awuo nti, me nso mɛtumi aku no bi. Ɛnneɛ na wo, ɛnneɛ na tumi ekura wo no, na mfiri Awurade. So wahu? Enti me deɛ me no, ne nua no, agyapong maa n'asɛm no, ɔbaa ba baabi a me yawdie wɔ sɛ ɔhyiaa ne nua yi a wɔdidii n'atɛm sɛ ne sum nkasɛɛ nkasɛɛ no ɔbɛbrɛ paa no. Sɛ wo nua yi akɔ tebea sei mu a, ɛnka yɛ wo nua no no, ɛna wo na wokyekyere ne werɛ. Wɔkɔ koraa sɛ wɔkɔpɛ ne ba no wuo akyi no koraa no, wodii n'akyi ne no kɔɛ. Ɛkyerɛ dɔ a woyɛ dɛn? Wowɔ ma no. Na sɛ wokɔhyia wɔ ne obi wɔ fukua so na wokɔtwa no adapaa ka kyerɛ no sɛ ɔbɛbrɛ paa a, ɛnneɛ na ɛhɔ nso ɔbaa paa na antwa yie. Ɛno na ama maame anya adwene sɛ ɛnneɛ na ne nua no, ɛyɛ nokorɛ sɛ ɔnim ne nua ne ba no wuo no ho bi. But ebi a bɛkɔ mu nso na ɛnyɛ saa de. Ɔsɔ ɔsɔ mo bɛ ku yɛn so yɛ ngu asɔfo girls brɛ mo ayi ɛnɛ kakapɛ kura ka wa yɛbɛhyɛ nkɔm afa ho. Sɛ Bible no Nnome wɔ Bible mu deɛ a, nnipa nso tumi nnome nnipa ma nnipa no atumi ayie. Mo nso mo sɛ mo a mokae Bible yi, mo nso nnome wɔ Bible mu o. Na Bible wɔ ɛɛ nnome wɔ Bible mu no, ɛdeɛ bɛyɛ na nnipa nso yɛnum ba nnome no mu a ɛbɛtumi ayɛ adwuma. Ɛtumi yɛ adwuma. Hwɛ me nkyerɛ wɔ kyerɛ me deɛ na mede bɛyɛ sample. Me mmerɛ a mebɛda prison ha no, sɛ na nyɛ bosome nsia na ɛsɛ ɛhyɛ me mfeɛ mmienu a, nka mɛkɔ na nka me mma nyina awu. Me ba ɔtɔ so mmiɛnsa wɔ me me ne ɛɛ girl bi da hɔ, yɛda hɔ yɛde yɛtumi bɔ mpa yɛda suom paa. Wa mese me so dan no mahu sɛ me ba yare papapapapa a wɔwuo. Ade a ade akye na menya girl no yɛtumi bɔ mpa yɛ saa ma Adeɛ kye adeɛ kye anɔpa a yɛkɔ afuo mu a yɛbaa yɛ sɛ maame kyerewa wɔ wɔ akora bi abaa so wɔbɛhwɛ wo. Ampa akora bɛn a me ba ɔtɔ so mmienu. Akora nsɛnsono sɛ yɛ a wɔhome koraa nsi so. Ei ɛna wɔn sɛ ha deɛ yadeɛ mma ha o. Ayie koraa yɛmmɛsene ha na adɛn na ayɛ no na woba. Wɔse mehu me maame mehu me mete me maame nka akyɛ nti ɔsɛ mba bɛhwɛ no. Ɛhɔ a na obi ama me sika na metwa susu. Ɛhɔ a mese deɛ me sika wɔ no hɔ no wɔnye 1 million mfa ma me ba no na ɔmfa nkɔ dɔkta. Mmerɛ a wɔyii 1 million a wɔde maa me ba no no, me ba no sika no kuta kuta no a ɔde firi atwedeɛ Kumasi aba atwedeɛ no. Mmerɛ a me me prison me firi hanom kɔɔ fie no, wɔamfa sika no ankɔ dɔkta no. Na sika no makɔto. Na ɔse maame mmerɛ a mebɛhwɛɛ wɔn na mebaeɛ no ara ɛna mo baa me o sika ayi 1 million ade maa me no ɛni. Hwɛ ewiase ɛnyɛ akyinnye baabia o, me deɛ baabia megye deɛ wɔ sen sɛ menni ani menni aso. Enti me ne me menyɛ akyinnye. Ɔho adeɛ deɛ wo ba enti akora no nko ara ne adeɛ a ɔtɔ nsuo no mu a ɛyɛ sɛ yɛaboro yɛ a yɛahunu. Ɛnyɛ Okay. hwee. Asɔre ba bi aba ha, mɛka sɛ saa asɛm no siiɛ no, na ɔwɔ asɔredɛm hɔ. Nti yɛnkɔ na yɛne awuraba no nkɔdi nkɔmmɔ. Adekodeɛ pɔtee a ɛsiiɛ wɔ asɔredɛm hɔ. Hello? Good afternoon. Pakyɛ wo din? Mepakyɛ o, biribi nti, mede me din bɛsie. Ok, yɛtie o. Dɛn na ɛsi yi? Pakyɛ asɛm bi si yɛne ɛwɔ asɔre dɛm hɔ, asɛm ɛsi bɛyɛ 2 years ago ɛwɔ Maase Atimatim. Na mpakyɛ deɛ ɛkɔyɛɛ ne sɛ, asɔre no wowura hɔ a yɛtwerɛtwerɛ din. Enti yɛtwerɛ wo din no a, na wowɔ hɔnom a na wɔde akɔ akɔma maame no. Enti wowɔ hɔ a ebi wɔ hɔnom a na wɔaprophesy na wɔabɔ wo din sɛ bra. Nti ɛwɔ hɔ na wɔfrɛɛ maame yi sɛ wɔmmra. Nti wɔbae no wɔse asɛm bi asi, wo ba bi awu. Ɛna maame no se ae. Nti saa na maame yi nua te akyire hɔnom bi na wɔfrɛɛ no. Wɔfrɛɛ no a na ɔse maame yi na ekum no. N'asɔre hɔ nso deɛ wokɔ a deɛ ɔyɛ a ne ku ne ma me. Enti na kyerɛ sɛ wɔsɛ maame yi ka sɛ ku ne ma me. Ɔnku ne nua ba no ma. Woanka ku ne ma me a yɛbɛpamo wo. Ne ama yɛabɔ wo. Enti ɛbaa saa no maame yi ne sister yi a wafrɛ no yi, wɔde mmirika na edwanee na n'asɔfoɔ no bi koraa kɔtee no baeɛ. Enti sɛ na ɔse wɔrebuebue n'ano sɛ wɔnkuu no wɔnkuu no no, ɛnyɛ nokorɛ. Maame no anka saa. Yɛ yɛkɔ asɔre dɛm hɔ bi, ɔka kyerɛɛ sɛ yɛn nana yɛ bayifoɔ, ɔbɛwu. Up to now yɛn nana da so te ase, yɛnnim sɛ ɔkyena na ɔbɛwu deɛ a yɛnnim. Enti no me megye di sɛ asɛm bi na ɔde too maame no nua so sɛ wɔn na ɛkuu ne nua no, ne nua ne ba no. Ɔho, ɔyɛ a ɔkeka abusua si bɔ mu saa, ɛnyɛ nokorɛ. Deɛ menim ne sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Ɔmaa no nsuo ɛna ɔnomyɛ. Up to now sɛ maame yi ɔte ase, ɔkaa kune ma me yi sɛ ɔte ase, ɔnwui. Enti deɛ ɔyɛ ano no, wokɔ a Mark Abraham nnwom na ɔbɔ na watrɛtrɛ nnwom no mu. Ɛno ano no, wɔmprikyi. Bible biara nni hɔ. Ɛno ara na wɔyɛ. Enti no, maame no, woka no asɛm na ɔmo nka yie. Megye di sɛ maame no, ɔnyɛ bayifoɔ biara. Ɔde asɛm na ɛtoo ne so. Nti na maame no nso de yea ɛka kyerɛɛ ne nua no sɛ wɔbɛbrɛ no. Cause asɛm no, megye di sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Medase. Wei asɔre wo nso wokɔpɛɛ dɛn? Wonim sɛ Bible ni hɔ. Wokɔpɛɛ dɛn? Afei na wo nana bɛwu na wo nana anwu a wose eh, Bible ni hɔ. Mokɔtie nnwom. Na nka bɛka sɛ ku no na mehwɛ sɛ ɔbɛtumi aku no a mɛka kyerɛ wo sɛ ku no ɛɛ ka no ara ne sɛ wo nua na ayɛ wɔ ne sɛ mesia ɛneɛ ne ku no ma mehwɛ ɔtumi ku no a na mehu sɛ woyɛ sɔfo so no na wo wontumi nko wode w'ani Na bɛhu guess na me asɛ nnɛ gyidifoɔ bebree pɛkyini dodo. Yɛpɛkyini spirit ahodoɔ a yɛde gu mo soɔ no monim kɔ a ka mosɔre a mobɛda dan mu aka yɛn agya a ɔwɔ soro wo din ho nte. Nyame nso bɛbɔ ho ban. Ɔfiri ha ɔbɛkɔ ha wei bɛka wei akyerɛ no ɔbɛgye ɔyɛ wei ɛkyerɛ yɛ blue green yellow saa kyere nko a. Ɛti wo deɛ waa kɔ kotodwe no bɔ mpaeɛ me prison ha obi ankyɛ yɛ mpaebɔ o me bɔ mpaeɛ paa ma mu sɛ yes mama anka nɛ kora nka mayɛ beautiful so ano ka metɔ mu tɛ na nka mayɛ beautiful ka mayɛ sɔfo koraa mɛtumi bɔ mpaeɛ ma mu sɛ me ankasa mabɔ mpaeɛ ɛ me ba yɛ sɛ wo ba baako deɛ wɔda hɔ wɔdwo nsɔ koraa wɔhunu mpanimfoɔ o Nyame nko a so mpaeɛ nti Nyame tia me maame ba too me ma ama saa mmerɛ so so ɛna me ne mo kasa yi so ano ɛnti wo deɛ adeɛ bi ha wa wo deɛ kɔ kɔtɔ dwa no bɔ mpaeɛ na abɔ mpaeɛ a wɔ Nyankopɔn no wɔ wo yɛ nyinaa hɔ. Ok nti Akua Agyapong ɛne Akua Agyadu yɛ yɛbɛsrɛ ne nua sɛ wɔmmra. Nkɔmhyɛ bi wɔ hɔ a wo wotaa di akyire wobɛnya amane. Nkɔmhyɛ no bi. Ɛɛ, ɔde hu ato wo so. Afei, yɛse me nua no ɛbɛnfo, yɛse ɔbɛnfo, ɔnkora na ɛwe ne ba. Ɛ, ɛna ɔmo ka nso esisi so. Sɛ na mi bu sisa, mo du asɔre dɛm a yɛtwerɛ din anaa? Yɛtwerɛ din anaa? Ne abɔ akua agya pɔm ne esi so kai waben, waben. Na ebinom nso wɔ wɔ nipa wɔ ɔto nkyɛn na obisa bi eyi dɛn na ade baeɛ eyi dɛn na ɛha wɔ owie yɛ a ne yɛde kɔ ɛna mpakyɛ wo din mepakyɛ wo din. Mepakyɛ yɛfrɛ me Mary Amo. Auntie Mary bɛn kasamu no na ma wano nyɛ den ma me awia yɛtie o. Mepakyɛ yɛfrɛ me Mary Amo. Yɛtie o. Mekasa firi Atematim. Aha yɛ Kumasi Adom nti wo deɛ yɛnkɔ kɔ asɛm no so ma me. Mepaakyɛw o, me ne me kunu na ehyiae wɔ Nigeria ɛna yɛwareeɛ. Nti yɛpam yɛn mprenu nyinaa ɛna yɛde baa fie. Nti yɛbaeɛ na onua wɔ London ɛna ɔse ɔbɛba abɛfa no akɔ ɛna yɛse neɛ saa asɛmpa ɛna gya yɛde mpaebɔ ɛta yɛ akyiri. Nti yɛwɔ wɔ mu ara na yɛtwitwa foosu ne adeade ɛna ɛyɛɛ ready ɛna ɔde kɔɔe. Enti ɔkɔeɛ no, me nso mede mpaebɔ kakrakra na meyɛ me foosu yi saa ara. Enti da ko, mewɔ hɔ ara na ɔse, Mary, mɛba abɛfa wo. Ɛna mese, Mate. Enti ɔbɛba abɛfa me no, ɛyɛ nokorɛ, ɔkaa sɛ ɔbɛba abɛfa me ampa. Enti me nso mede ahoboa siesie me ho. Enti mewɔ hɔ ara na ɔsan frɛɛ me na ɔse, Mary, sɛdeɛ nkorɔfoɔ si su wɔ London ha no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔma obi sika sɛ wɔnsi dan a, na wayɛ no basaa. Enti twɛn na memfa sika mmra na hwehwɛ dan ne si two rooms koraa na Nyame yɛ adom na sɛ yɛba a yɛanya baabi de yɛtiri ato. Ɛna mese o sɛ ɛne asɛmpa. Ampa ara wode sika no bae. Me nso me sɔree, mebɔɔ abɔsoɔ, me hwiim, kɔkyini, kɔ Mozi Zongo kɔpɛ kɔntratafoɔ, mempɛ asase a manso wɔ so. Enti me nenam mu ara mebenyaa bi wɔ Atematim tɔɔe. Enti mebɛtɔeɛ no, me nso na me mma mmienu, panin no a ɔwɔ mu no, me ne no, yɛbɛtuu serɛ, enunsini, akoraa de ne wedeɛ gyei papapapa, na ɛnyɛ asɛm ketewa. Enti yɛwɔ hɔnom yɛ adwuma saa na man bi, ɔsɛe yɛn bo a, wayɛ sukuu wɔ hɔ, ɔde n'asɛm baa sɛ ɔba ɛhɔ yɛ ne dea. Na mese, Ei, adeɛ a me matɔ m'asase, ɛyɛ dɛn na ɛyɛ wo dea? Ɛnneɛ me ne no pere so ara maa yɛkɔsrɛɛ brɔg thousand. Da no, me ba no ara na ɔtwee ne nyinaa ma adeɛ kyee sɛ manso aba so, yɛde bɛto yɛn fɛn soɔ. Ɛna agya, yɛde tetetete hɔ ara. Ne nyinaa mebɔɔ wɔ amaneɛ sɛ deɛ asie. Ɛna kɔmatiifoɔ bɛhwɛeɛ na wɔsiesiee asɛm no nyinaa kamakama ɛna wɔde maa me. Enti meyɛɛ dan no nyinaa wieeɛ. Ɛkaa me 30 million na mede yɛ me fos. Ɛna ɛdan no nso ceiling no, rooms no nyinaa mekɔtɔɔ plywood sirii ne nyinaa. Sirii dan no ɛna mewie na aka hall no ɛne yɛ tiles ne ade ade ɛna mese mawie ɛna abɛfaa me ampa ara. Mebaeɛ nso a mebɛtoo hɔ no mebɛsuaa adwuma one year ɛna me ne wo wɔ hɔ a overlocking mekɔ factory yɛyɛ yɛ adwuma kakrakra deɛ me pay kakra a magye na mede mede aba saa ɛna yɛde bi totɔɔ yɛ tiles, yɛ bathroom, yɛ fridge, yɛ nneɛma, car, oven, wode kɔtotɔeɛ ɛna yɛ ship yɛ na yɛde baeɛ. Nti ɛwɔ mu ara na wo maame firi mu ɛna yɛsɛ yɛbɛba fie. Nti ɛyɛ ahoboa a yɛba no ara na me ba no nso na ɔwɔ hɔ, ɔno na ɛfesefese tiles ne dɛm hɔ nneɛma nyinaa da ɛyɛɛ ne nyinaa. Nti ɔtee sɛ yɛreba no na me kunu wɔ faase bi so wɔ me nkyɛn, Joe, ɔso wabɔ ne bosea. 30 30 cedis a ɔde rebɛyɛ manhole no wayi so. Akwadaa yi nso anka ankyerɛ me, wanyɛ me hwee na ɔde papa yi ho hu kɔnom aduro, ewu kɔda asieeɛ yayayayayayay. Ɛna agya, yɛde di ɛho abɛn ara na yɛte hɔ. Nti yɛsie efunu no wieeɛ na kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛpɛ adwuma na yɛyɛ. Ɛna yɛ yɛ deɛ ɔsɛe boa ne metwe manson no, land no na ɛda hɔ. Ɛna me starteeɛ na yɛbobɔɔ poultry wɔ hɔ. Nti yɛbobɔeɛ no a yɛyɛ no a na kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ ɛkɔ n'anim kakra nti yɛkɔɔ aboa so kɔhuu Koopɔn ɛna ɔde yɛ kɔɔ w'adeɛ adwuma ka ase ɛna ɔkɔ kɔgyee prɔt maa yɛn na yɛtɔeɛ na yɛtuiɛ na yɛde kɔeɛ na yɛkɔyɛɛ yɛn adwuma. Nti yɛwɔ hɔ saa na nnuane no ɛresɔɔto, nkokɔ nnuane yɛnya bi. Afei na adwuma no rekɔ fam na agya yɛtontɔn yɛn na yɛsan baa efie. Nti yɛtete hɔ ara na wose saa na ɛteɛ deɛ a wode kaa no rekɔ Tɛbɛ so na ade akɔyɛ adwuma. Na mese yoo na me nso so Atimatim dwam anim hɔ store hɔ mebɛpɛɛ baabi de table sii hɔ. Nti anɔpa paa meka koko ne tii ne awia na mayɛ anwa mo kakra. Nti saa ara na mede tete hɔ kakrakra. Nti meba na mabɛyɛ na metwe kɔ na metwe ba na mebrɛ. Nti wobae na meka kyerɛɛ wo sɛ ɔfa mesrɛ wo prɔto no ɛda hɔ kwa nti ɛwɔ sɛ metumi kɔtɔn na mede bɛyɛ store wɔ yɛn fie anim na metena metena hɔ na metɔn no kakrakra. Ɛna wo se yoo. Ampa ara mekɔpɛɛ kotokuro kɔdɔɔ ho nyinaa na mekɔkyinkyiniiɛ ara na mepɛɛ nnipa ɛna wɔbɛtɔeɛ. Nti wɔbɛtɔeɛ no na mede bɛhyehyɛɛ store dan mmienu, kɛseɛ mmienu. Nti wobaeɛ no mawie ɛna yɛbobɔɔ shirts no ase ayi no deɛ ɛɛ mmereke mmereke deɛ mfasoɔ nni so nti yɛmfa nyɛ bia baa ɛna mese yoo ɛna ampa ara yɛstartee yɛ bia baa yi ne yɛyɛ. Nti yɛyɛ no ara na yɛkɔtotɔɔ yɛ drums ne nneɛma. Me ara na mekɔ nɔboa mu kɔfa nsa yi a yɛastate a yɛreyɛ yɛn adwuma a yɛte yɛn baabi. Afei deɛ, nti ɛhɔ ara na aka kyerɛɛ me sɛ, Mary, seesei no ɛwɔ sɛ yɛhwɛ na yɛyɛ will no. Ɛna me sɛ, Mate. Ɛhɔ ara na ɛnneɛ yɛ wokɔeɛ adum ha na wobɛyɛɛ will no. Nti woyɛeɛ na wobɛfrɛɛ me, wɔfa na mɛdwo wɔn bɛsensaneeɛ na yɛde kɔtoo hɔ. Woka kyerɛɛ me sɛ hall ha ne sei nyinaa side ha yɛ wo dea ɛna side ha nso so yɛ wo mma dea. Nti sɛ wode wo nuanom mmienu na ɔsɛ ɔde wɔn kɔ aburokyire, woantumi amfa wɔn ankɔ. Nti saa ɛhɔ no a ɛda hɔ no, sɛ Nyame yɛ adom, mmarima deɛ yɛ ho ɔhene, sɛ ɔkɔ wo bi baabi a, wobɛ wode hɔ no bɛma wo mma. Ɛna mese mate. Ɛna woyɛɛ no saa, ɛna yɛde were bɛtoo hɔ. Nti ɛda hɔ, yɛsɔre a yɛyɛ yɛn adwuma. Nti deɛ mɛhu ara ne sɛ, na girls bi te aseɛ hɔ, ɛna wo sɛ wokɔpɛ no na wabɛboa yɛn adwuma. Ei! Ampa ara wokɔkyiniiɛ ara pɛɛ Akua de no baeɛ. Wɔbɛduruiɛ no afei ayɛ ntɔkwa ne adeade, ayɛ awareɛ, mekɔkaeɛ, papa yi maa ne nsa, me nsa yi na abu konkɔn wei. Ayɛ awareɛ sɛ sɛn? Bɔga bɛtwe mpena, ka no yie na yɛ awareɛ deɛ ne sɛn? Ɛna hɔ ara wɔkɔtwe mpena, afei deɛ ɔne. Wakɔfa ne mpena bɛtena fie mu. Ɔne no te fie no mu. A wo nso wote hɔ bi? Me nso mewɔ hɔ bi. Ɛna ɛyɛɛ ntɔkwa, m'ani. Ɛnnɛ koraa ehunu adeɛ papa. Ɔbɔɔ so, wɔguu me nsam ne mekɔɔ Tafo na me yɛbɛkyee no kɔeɛ. Nti yɛkɔeɛ, polisini de yɛ baa Railways. Nti ɔde ɔbaa, ɔde yɛ baa Railways hɔ no, ɛna poli, inspector no bisaa no sɛ, Ei, adɛn? Na ɔse, Papa yi ɛna ɔne ne yere, wabo ne yere saa. Na ɔse, Ah, ɔbaa a ɔda w'akyi a ɔnoa aduane ma ɔde siw nneɛma na wayɛ ne sei, momfa nkɔ Central. Na yɛde kɔeɛ. Nti yɛde baeɛ, Dwoada na wɔn bee no. Nti ebɛn na ɛbae na wɔbuku asɛm no sɛ yɛde rekɔ kɔɔto? Nti sɛ ohun mu nsɛm no na osuro. Me koraa nyɛ polisifoɔ no ara na ebuku wɔn asɛm sɛ wɔde rekɔ. Nti yɛde baeɛ no na wɔhwɛeɛ no na wɔkɔɔ nɔboa mu. M'akyiri mma mmienu. Sɛ odwan toae ɛna ɔde no sii case no a ɛwɔ m'anim no dɔɔso. Odwan toae, odwan toae nti wogyaa mu de no sii. Wogyaa mu. Nti megyaa mu no ɛna yɛwɔ hɔ ara. Nti ɛwɔ hɔ ara bɛyɛ 2 years wɔn siesie asɛm no wɔ wadwu ɛhɔ maa yɛ. Nti wɔn siesie asɛm no maa yɛ no ɛna yɛsan baa fie. Nti bɛyɛ 2 years time afei me wɔ hɔ nom ara me kɔɔ dwom me baeɛ a na bag bi sisi valanda mu hɔ ɛna me bisaa no sɛ ɛy agya Peter na bag yi ɛ? Ɔka kyerɛ me sɛ girl no a ɔte aseɛ ha no ɔrekɔ sire mu aba ɔba ɔbɛba abɛtena ha na wa wa wabɛprapra ha ɔba abɛtena store room no mu. Ei me yɛ biem saa na me kaa no me tirim. Nti mewɔ hɔ nom ara na gɛ hmm gɛl no bɛtenaa hɔ ampaampa, ɔfiri serem baeɛ na ɔbɛtenaa hɔ. Nti ɔbaeɛ a ɔbɛtenaa hɔ sei pɛ, agya, yɛtetete hɔ ara, ɔsua adwuma wɔ dwam hɔ, ɔsɔre ɔkɔ n'adwuma, meyɛ aduane a magya no bi, yɛtete hɔ saa ara. Afei deɛ, deɛ mɛhunu ara ne sɛ n'afu yi na ɛbɔ so yi, wanyem, ayɛ awareɛ. Nso ɔrebɛboa wo nyinaa no, ɔne wo kunu no twe mpena. Saa na ɛteɛ, na wɔde baa hɔ. Nti no, Ɛbaa saa no, mekɔkaa a, na ayɛ ntɔkwa. Mekɔkaa a, papa no gyina akwadaa no akyi dendendenden. Kama koraa wɔ sɛ ɔka sɛ, Ei, me yere panin na wabɛto no nti fa buo anaasɛ bi a wo maame mpo ni. Dabi, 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 dabi. Papa yi na ɛhuri gyina gye ntɔkwa no ko. Yɛdedaa boy bi wɔ yɛn akyi ha, ɛna mekɔtoo nnwom no bi anwummerɛ bi. Abaayewa yi pieeɛ hwɛhwɛhwɛ deɛ ɔrekyerɛ na mese ei adɛn deɛn na mekyerɛ? Papa yi pue firii dan mu baeɛ Hey adɛn adɛn tena ase kama nka papa yi mmisa me sɛ Mary adɛn ɛna ntɔkwa yi wammisa aseɛ wanyɛ hwee aboa funu ohyini ba useless woman aboa ba a waka akwantuo ɛneɛ ei me ho wosoe papapapapapa kai di matam na abaayewa no te hɔ na mese ei. Kama koraa ka sɔre ka sɛ yɛ koraa sremfoɔ koraa deɛ yɛ kora nom koraa yɛ a na nka yɛde buo ma wɔn koraa nka ɛfɛ. Ebi nnim, kasada nnim, hwee nnim, yɛnenam fie hɔ yɛyɛ aka ne yɛabom hwintiri hwintiri na mekɔ na meba na meyɛ nnuane ei saa ara na yɛdede so saa ara ɛna agya Nyame nkyɛ ade ɛna ɛno nso kɔtɔeɛ na wɔn san nyem baako kaa ho wɔn awo mmienu yɛde tete fie no mu saa atɛnie abaayewa yi sɔre nnwom akɛseɛ Nyame hyira Abraham ɔto nnwom a ei yɛn Ɛna tobo tobo hwɛ wo ne wo kunu atu kwan kɔ UK mobɛsi fie na sɛ papa no akɔfa papa no wakɔfa ɔba a efie no mu na ade no bɛtra wo sɛ aketeesia nsa baeɛ no gyama wo kyɛn no bam wo kyɛn no ɛna wo kyɛn no wo yam ba ok wo yam ba na wo kunu akɔfa n'aba sɛ ɔbɛboa mo sɛ wo kunu ne ne twempena ɔwe no aketeesia ne ba ne yɛ a wɔyɛ no ebi ne deɛ he. Ne yɛ a wɔyɛ no wɔnam me so. Wo so ɔto nnwom sɛn? Nyame hyira Abraham. Nnipa a yɛ miensa pɛ na ɛte fie hɔ. Me hyira no abɛn. Kyerɛ sɛ, deɛ ɔbɛyɛ Tobo tobo, me mepɛ sɛ mehwɛ nneyɛɛ a sɛ obi ne ne kunu abɔ bra 40 good years na ɔmo asi dan kukuruhwi ase ɛwowɔ aba mu no. Tobo, mepɛ sɛ meyɛ a wɔyɛ. Wode tobo, me mewɔ berɛ sɛ mɛtie wo. Ɔhyɛ ase anɔpa a, Nyame hyira Abraham. Toa so. Ɔhyɛ ne bɔ bi sɛ ɔbɛma n'ase adɔre. Me na m'ase ahyeɛ. Na me. Sɛ wo deɛ wɔwo, nyɛ saa? Yes. Wo ne wo kunu nni ba? Daabi. Ah, ok. Toa so ɛ, deɛ biom na ɔsan yɛ? Nhyira n'abɛn. Bɛn, bɛn kasa mu. Nhyira n'abɛn. Sɛ menyini o, ɛneɛ ɛnwom akɛseɛ. Ɛko tia. Obi wɔ hɔ ɔba na sɛ ɔbɛto ne fie bi mu a, na ɔyɛ nipa papa, bɛwie aseɛ na wayɛ bonsam ama wo. Ɔde nam fie hɔ. Ei! Saa! Papa yi, sɛ mekɔsɔ so pɛ na papa no abɛgye ntɔkwa no. Saa! Mekɔsɔ so pɛ na papa no abɛgye ntɔkwa no. Me nso me nsɛm a ɛbuiɛ ne m'ani a ɛsɛeɛ nti no, menka no kɛse. Mesonsɔn me ho na mede tete hɔ saa. Enti me ba no tɔɔ mpɔnkye wɔ nnɔboa mu. Ɛna yɛkɔfa baeɛ, mpɔnkye akɛseɛ mienu, wɔn bɛwowoeɛ. Mefa pan kɔ kɔtwa wira anɔpa, awia mede bɔtɔ nam atimatim dwam, masesa nwura de abrɛ wɔn, ɛna yɛtɔneɛ. Yɛkɔɔ Pankorɔ no, Kwame hɔ, ɛna yɛkɔfaa foforɔ, ɛna yɛsan hyee aseɛ ɛna yɛtɔneɛ na ade kɔ abɔfoɔ, ɛna akɔfaa bi baeɛ. Berɛ nya yi, papa yi atɔn ne nyinaa, one cedi koraa wamfa amma me. Nsa ɛ, ɛ, bia baa no a yɛyɛ no, ɛno na ɔne ɔbaa no didi mu. de kɔdi wɔn dwa to pono mu da. One cedi koraa wamfa ama me. Ɛnsɛ wɔtuu dɛm, ɔne wo na biom. Ɔbɛgye me light bill, me me baabi, ɔbɛgye me light bill na matua de ama no. Afei deɛ mehwɛɛ na ani soso. Ei, ɛkɔ one year ni, chop money o, hwan yɛ o, fiw. Nti mekɔ Atematim dwam, woman bi wɔ hɔ, ɛkyɛn amaa, Nyankopɔn, ɔnhyira no paa. Me ne me nana, yɛkɔ, wɔyɛ aduane, ɔnoa, ɔtwa bi ama yɛn, ne wɔyɛ bi ne yɛbɛnoa. Saa kakra kakra, afei deɛ na light bill ne nsɛnsɛm no, na ɛboro me so. Nti mesesa nkonkonta ase twitwatwitwa hata no kakrakra na manya bi atuatua me ho nneɛma nneɛma saa na kyerɛ sɛ yɛde te hɔ. Nti seesei no mahwɛ anim ara, deɛ ɛteɛ ara na ɛteɛ. Ɔnsu me nkɔma m'abusuafoɔ bɔkɔɔ na me kyɛfa bi a ɛwɔ mu biara no ɔmfa m'adeɛ ma me. Me ne no nni asɛm biara. Aunty Mary, Nyame na ahwɛ wo o. Ɔbaa no baa fie hɔ mfie sɛn ni? Ɛkɔ ten years. Nyame asɔ w'akoma mu mfie du sɛ wo ne bɛɛma atu kwan. Hwɛ. UK UK fa he na na mowɔ? Na ɛwɔ Stratford. Ah, hwɛ m'anim kakra yi. Ok, bɛrima no na ɛbɛfa wo kɔɛ. Ansa na wokɔka no wɔ UK no, efie na mo si? Efie no ne yɛsi. Ɛna meka sɛ ɔde sika baeɛ. Ɔde sika baa sɛ mempɛ baabi na mempɛ baabi na anyɛ saa yɛba a. Kyerɛ sɛ na woasi adu sɛn? Mpɛn bebree no, ebinom tu kwan na yɛde sika koraa ba a, adwuma no yɛnyɛ. Mehwɛ ɔbaa papa a wo barima no wɔ UK, wode sika ba, wobaeɛ no, ansa na wokɔka ne ho wɔ UK no, na ɛdan no koraa woasi adu sɛn ansa na wokɔ? Masi abɔ so. Ama me foosu sika a ekuta me no, mede kɔfaa plywood sirii dan biara maa no kaa hɔɔl hɔ panaa no nko ara. Mamfa anyɛ ayitoma, mamfa anyɛ ayie kɔ. Sɛdeɛ ɔsi kaa sɛ yɛbɛnya baabi de yɛn tiri ato no, ampa ara mede ɔseɛ yɔyɔ. Na menim sɛ ɔbaa te sɛ me, Kumasini baa, Roman Hill na metenaeɛ no, na ɛwɔ sɛ anka sika no mekyɛ mmienu de tɔ me prɔto fa. Manyɛ no saa. Medwene ho sɛ woda hɔ mu. Na menim pefee sɛ ɛwɔ sɛ mekyɛ mu na mede tɔ bi si me deɛ. Kɛ nnɛ nyɛ ne saa ato me sɛ yei. Yɛnhwɛ, na wokɔ kaa ne ho no, UK woannya adwuma anyɛ? Meyɛ adwuma, mekɔsua adwuma overlocking one year ansa na me starte de akokɔ mfactory. Ɛno saa na wogye wo sika no a ɛno so sɛn na Na ayɛ mede no? brɛ no. Wode ne nyinaa ma Ne papa no? nyinaa. Ne nyinaa? Woantumi koraa amfa bi amma Ɔno abusua a no? ɔnim sɛ menni bank note da baabiara, ɔnim sɛ one cedi koraa menni bi da baabi bɛsi nnɛ ante na me ne wo Dɛn kasa yi. dɛn nti na woatu kwan, wo kunu na ɛbɛfa wo deɛ, na woyɛ adwuma na wode wo sika nyinaa ma barima no, ɔno nso kɔyɛ adwuma a ɔde ne sika bɛbrɛ wo? Daabi, sɛ ɔyɛ. Nti dɛn nti na na wode sika no nyinaa ma no? Mepɛ sɛ mehu adwene a na ɛkuta wo a Ghana fooso a wotɔn yɛ nyinaa wode aboa ma kukuru dan no asi hɔ, woabɔ so ansa na wokɔka no wɔ UK. Mfeɛ nnum a wokɔdii wɔ UK hɔ no, sika adwuma a woyɛɛ nyina, sika no wɛn? Ɛwɔ papa no hɔ. Adɛn nti na ɛwɔ papa no hɔ? Sɛ me kunu no no. Na wo kunu no no a, ɔyɛ ɔkahyia? Ɔno no, ɔno nso yɛtua ne ka na ɔde aba nti Friday yɛbɔ. Ɔde brɛ wo? Daabi. Yɛyi gu hɔ na yɛde deɛ aka akɔto hɔ, na yɛde deɛ aka akɔto hɔ, na afei nso so yɛyi bi na yɛde bi ayɛ yɛ shopping ne ade ade. Nti me deɛ me menim sɛ me kunu no a me ne no nam, firi sɛ firi mmerɛ tenten ɛfiri Lagos kwan so nyinaa mammoa me sika ano da, nti menim sɛ ɛbɛba no saa ɛna akɔ ba no sei. Yɛhwɛ, ɔhyɛɛ sɛ mobɛduru Ghana no, na kyerɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ mobɛtumi akɔ biom, kratasɛm nti montumi nkɔ biom. Yɛankɔ biom. Berɛ bɛn na ɔhyɛɛ aseɛ sɛ ɔde mma asɛm bɛha wo? Wo so sika nyinaa kɔgu ne bɔtɔ mu. Yɛhwɛ anwembea mofiri UK ba no, sika sɛn na na ɛkuta mo? Yɛba no, yɛbaeɛ a yɛsiee ne maame wieeɛ na yɛwiee biribiara na aka yɛn nsam 20 million ɛna yɛsɛ yɛde bɛ starte poultry ɛna yɛde starteeɛ. Ampa ara wo mese nkokɔ nnuane yi ɛdan ma na me nso mahyɛ ne nyinaa wɔ bɔtɔ mu asi hɔ ne yɛde rehwɛ nkokɔ, wotu kaa kɔfa nkokɔ aduane me na mɛfiidi wɔn anɔpa, Awia, anwummere atwe nsuo so ahu na ɛnyɛ easy. Ɔka kyerɛɛ wo sɛ ɔde ɔbaa no reba fie hɔ. Dɛn nti na wopene ma ɔde ɔbaa no bae sɛ ɔrebɛboa mo? Na wontumi mpira, wontumi nyɛ aduane. Me mebaeɛ na bag no sisi hɔ o, na mefrɛɛ no bisaa no. Nti ɔka kyerɛɛ me sɛ girl no a ɔte aseɛ hɔ no, ɔbɛba abɛtena ha na wabɛprapra ha no. Na kyerɛ sɛ me nso me nsa emu abu dada, me ne no anyeyere no. Ampa ara girl no kɔba bɛtenaa hɔ. Nti ɔbɛtena hɔ na ntɔkwa ntɔkwa, ɔno koraa saa girl no, no na ɔmmu hwee. Papa no koraa ɔde no gyina abɔnten twaa no adapaa akɛseɛ mmienu ma ɔkɔfrɛɛ dɔm baa hall hɔ ma yɛsiesiee asɛm no. Ɛna papa no nso ɔntumi ne no ntena fie hɔ bio, wɔbɛtu. Ɛna me mpo meka kyerɛɛ no sɛ neɛ ɛdan no a ɔte mu no, Ɔmfa mma hann na ɔmfa mma no nkɔhan ne dan. Mekaeɛ ara nti ɔnenam fie hɔ ara bɛyɛ bosom mmienu. Mebisaa papa no, ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔntumi nhwɛ akwadaa no nti ɔde akwadaa no kɔ a akwadaa no bɛyɛ basaa. Ɛnna metee aseɛ na ɔwɔ fie hɔ. Dabi, obi a ɔrebɛboa wo no, yɛ dɛn na ɛbɛyɛɛ wo kunu mpena na wotumi bɛtwee wo nneɛma? Mate koraa sɛ dan a wo nneɛma wɔ mu, papa no de no ba fie a, ɔse store room na ɔbɛtena. Watumi abɔ awura mo bedroom atwe wo a woyɛ Mrs. Nneɛma no agu abɔntene. Ɔse yɛ ne ho adeɛ aba, kɔyɛ ne ho adeɛ aba nti ɔne ɔbaa hɔ ani bɔ bɔ wuraa bathroom mu, me nneɛma a ɛsi hɔ nyinaa ɔyi ne nyinaa piae ɛma me kɔ dware akyire hɔ, ka papa yi mmisa me sɛ Mary adɛn na adwaeɛ hɔ koraa wonnware hɔ biom? Wammisa me bɛsi nnɛ. A mede adware akyire hɔ. Seesei ɔte hɔ, ɔno na ɔyɛ baawaani, akɔyɛ ne ho adeɛ aba, ɔno na ɛte hall hɔ. Me nso mafiri hɔ, wɔn nso te hɔ. Aberɛ a me, yɛkɔtɔɔ tiles, yɛyɛ adwuma ne yɛakɔtɔ yɛ tiles, yɛyɛ adwuma, yɛkɔ Liverpool street, yɛkɔtɔ yɛ fridge 600, yɛfiri hɔ, yɛ cooker 400 pounds, meyɛ nipa bɔne ni, yɛ generator, yɛ biribiara, mese yɛbɛ use. Seesei ne nyinaa, na ɛno ara nsa mete hɔ sei ara, seesei, ante naa. Gye sɛ bi a afei na merebɛfa bɔtɔ akɔ sɛ kegyetia na masrɛsrɛ obi, Nyame nipa fo ebetwam a mennim ara. Biribi koraa yɛ me sɛ mennom aduro na menwu na mentoa me ba no. Ne nyinaa metena ase na mesese na mesu gu me tirim na mesu gu me yam anɔpa, anwummerɛ. Papa yi nhu me mmɔbɔ da koro koraa sɛ woyare. Asase no a yɛne yɛbobɔ pɔltri wɔ so no, mekɔbobɔɔ mmire dan sɛ mɛyɛ mmire kakra kakra. Daa meda hɔ a na na Otɛɛkefoɔ nan so sɛ mmiredua deɛ deɛ nwa fa hene sia ɛna mekɔɔɛ na mekɔsua bi. Nti mekɔsua bi baeɛ na gye obi domfoɔ bi adom me 70 million na ɔde abobɔ ntaaboɔ ne dan ne nneɛma ɛna meti mu yɛ adwuma. Ɛtɔ da bi a obi a wayɛ mmire biara bɛtumi afrɛ ahu sɛ adwuma no seed no woannya papa a na afeeri kwataa. Meyɛ no kakrakra saa nti London yi pie yei na aka sika yi 30 million yi a mabɔ no pɔ yi nso tɛm biara 30 na gya mede yɛ. Afei deɛ na mese ei London yi a aba yi sesei a sika yi 30 million me ne me nana yi ɛnso yɛdi nti saa na ɛteɛ deɛ a mede bɛsɛnde mmirefoɔ no. Na wɔn ɛ ɛba a wɔn ayɛ nti me kɔ SDA ni bi ɔsɔɔ mu na me se Eno mepaakyɛw o London yɛ aba yi obi edi ne dwa kɔgu hɔ me nso seesei me ni sika me de me sika san di emirefoɔ no nti wadaworo ma me boa me mepaakyɛw bebree ampa ara ɔyii nneɛma mae na ɔtwerɛ Yɛde biribi asa a na yɛakɔgye na watwerɛ ma sika no aduru 15 million. Seesei ɔse ɔpɛ sika no akɔgu akɔfa nneɛma abɛgu ne store mu. Seesei mamfa amma no a ɔde Buffalo foɔ rebɛkye me akɔ. Ante na mekɔda mu. Yɛ me no mente aseɛ. Woabɔ mmɔden agyina papa yi akyi nti dɛn na abusuafoɔ ka sɛ papa yi atumi akɔfa ne yam ba abɛtena fie Hwɛ maame a ɔne ne kunu abɔ bra ne nneɛma watumi anya ko wobae ne yɛsi fie no awie o watwe agu abɔntene wosɔre a wode aku tia sɛ nyɛ Nyame na asɔ maame yi akoma mu a ka wogyina he wote hɔ na ho saa nneyɛɛ no a dɛn na ɛba wo tirim sɛ mayɛ adwuma me kunu no no na yɛtua ɔka no adane wo kunu gye. Na menkura sika nti mete hɔ ara mese ah Ɛne na nnɛ wabɛka kyerɛ me sɛ meyɛ useless no, afei na mate useless no ase. Nti na ɛwɔ sɛ mekɔwu. Metena ase dwene a na ɛwɔ sɛ mekɔwu. Ɛsi me so, menkɔwu, menkɔwu. Me nko ara na mete me dan mu, ɛwɔ sɛ metumi nom aduro na mewu. Adeɛ bɛkye. Josephine Adjei wo wɔ Facebook eh Josephine se menka nkyerɛ maame yi sɛ ma ma ne ha no ɔrebɛfa wo sɛ ne maame na wahwɛ wo Josephine Adjei bɔ mmɔden sɛ wobɛfrɛ telephone number yi so 0248 17 517 Josephine se mansu koraa Josephine Adjei mesrɛ wo sɛnea woaka no menni wo telephone number nti wofrɛ yɛn na confirm sɛ asɛm a wode ato Facebook no ɛyɛ turodoo meretwa me ho aba yɛba yɛba Gifty wɔ ahoma no so hello. Yes. Auntie Gifty ne mpom te sɛn? Pakyɛ me ho yɛ o. Na wo ware ɔpani Akwasi Antwi sesei? Akwasi Antwi. Ah, deɛ ne yere ne Auntie Auntie Mary Mary Amo. Pakyɛ. Wo ware no na sɛ papa no wɔ yere? Gifty. Ampa yes. Na sɛ papa papa ɔwɔ yere? Agya Peter Amo ɔwɔ yere? Mampa kyɛ o. Hello. Me tie o. Sɛ papa yi me ne no tena ɛ na yɛne maame na yɛne maame nyina na ɛte na yɛnte ne bɔne biara. Maame bɛn a? Maame Mary. Me se agya agya Peter wakɔ attachment yi ɔwɔ ne missus a wɔn atena 40 years anaa wonim ɛna wo nso akɔtena fie hɔ bi. Maame sɛ metena ɛnyɛ nnɛ o. Aha na wotena ɛnyɛ nnɛ a sɛ nyɛ wo tenabea ne hɔ. Ma maame no wonim sɛ papa no wɔne maame no nni mma. Enti wo na abɛwo mma. Ma. Auntie Gifty, ba deɛ Nyankopɔn na ɛde ma o. Enti sɛ papa no ka kyerɛ wo sɛ. Maame no, ɛnyɛ sɛ wawo, ɔnwoo da, wawo da. Na maame no nso, asɛm a ɔreka yi, me, me a ɔreka me, mete hɔ, menyɛ Asanteni o, na me, ma, maame. Metie Gifty, mɛtie wo nti na mafrɛ wo. Wo se maame no ɔnwoo da, ɔne papa no nni ba nti wo na abɛwo. Dabi, mese tie, ɛnyɛ sɛ ɔnwoo da, wawo da. Na asɛm a mereka yi, maame, maame no maboa no pɛn paa. Ɛnyɛ boa a waboa no, mese fa boa a waboa, mese ɛnyɛ wo tenabea ne fie no a wote mu no, enti woyɛ asapɔn wɔ fie hɔ ne sɛn? Bɛma bɛma nware mmaa mmienu. O se. Bɛma nware mmaa mmienu. Sɛ ɔbɛware wo deɛ ɔsɛ ɔpɛ baabi de wo tena. Sɛ fie sɛ sɛ fie no wɔn wɔn akyɛ ɛna wɔfa ne deɛ na me so mɛtɛ me deɛ sɛ ebi a. Wɔn na akyɛ na wo ba wo bɛsi fie. Ɛna me sɛ maame mɛ wɔn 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 akyɛ fie no. Me sɛ Gifty wo baa yɛ no wo ne papa no si fie. Maame, ɛnyɛ mmaa nyinaa na ɛkɔma ɔne ɔne ne papa yɛ si fie. Ɛno na ɛwɔ sɛ ɛkyerɛ wo sɛ maame no yɛ ɔbaasima sɛ. Ɛna me se, maame no wɔnyɛ nka yɛ nti maame no maboa no paa sɛdeɛ ɛnyɛ ne nyɛ ne biribiara. Obi a obi a waboa no na wabo no abra ne su no, wobɔ. Maboa abrɛ ne su. Ɔno a na apɛ ne su. Ne ne yɛn nyinaa ne yɛte no. Maame, me mete hɔ medi dwa kakrakra o. Me maboa maame no paa. Wɔn sɛ maame no na ɔnkura ɔno wɔn sɛ ɔkura poma. So wɔn maame no na ɔnkura poma o. Maame no na ɔnkura poma. Ɛnso ɛ. Hwɛ. Gifty metie metie ɔnkura poma saa na abrabɔ no teɛ o ɛna a woyɛ aketeesia kama kama no ɛbɛduru baabi ebia wo koraa poma wo nkura wheelchair mu na wobɛtena saa na abrabɔ no teɛ changes of life Life sesa, ɛbɛduru berɛ bi na worewea, woanwea wobɛkɔ na wonante, wonante kakra a Nyame bɛma woagye w'ahome, woankura poma a wobɛtena wheelchair mu, enti ɛnɛ okuta poma a ɛnyɛ me nwanwa. Wonte deɛ mekyerɛ no o, tie me, mese maame yi ɛnnɛ na okuta poma, ɛno kyerɛ sɛ ɔyɛ aketeesia te sɛ wo no, na ɔnkuta poma. Mese ne wɔnkura poma o, menkaa sɛ poma na ɔkura na ɛyɛ me dɛ. Mekyerɛ wo nsɛm mu, menka sɛ poma na Kyerɛ mu ɛ, akyerɛ mu, kyerɛ mu metie o, Gifty. Gifty metie. Maame, mese maame na mbɛtoo no no, anka me, anka ne bɔne mu a, anka ne bɔne mu a maame na mbɛto, mebɛtoo no no. Ne nan a ɔkɔyɛeɛ, busa no, ɔwɔ n'abusuafoɔ nso sika a mede boa maame yi, meboa no. Gifty. Nyankopɔn bɛtua mo ka wɔ dwom hɔ, Nyame bɛtua mo ka. Gifty. Maame. Ɛnfa na nyame bɛtua yɛ ka yi. Dabi nkurɔfoɔ bi na ɛsere ɛwɔ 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 dom na Ɔmo sere wɔ o. Ɛnyɛ mo na mo nyɛ mo na mi di mo atɛm. Mate ɔmo sere o Gifty hwɛ obi a wowo sɛ wɔ bua no no afei papa yɛ no tie me tie me nkɔko ntɔkwa bi a tie me wowo bua nipa no wasa afei wo mia no fee na nneɛma na wo bua no na ɛne deɛ he ɛne sɛ wagye ne kunu yi. Maame sɛ. Mese, wo se woboa no, wopɛ n'asɛm na woayɛ no papa. Na obi a woayɛ no papa na wagye ne kunu abɔ soɔ, wotumi wura bedroom, washroom, na woatwe aberewa yi nneɛma agu abɔntene. Maame, mese, mebaa fie, yɛn nyinaa yɛdidi bom. Yɛn nyinaa yɛdidi bom. Meyɛ aduane, yɛn nyinaa yɛyɛ aduane, yɛdidi bom. Mekɔ kwan so kɔgye aduane firi me nuam hɔ ba, yɛn nyinaa yɛdi. Gifty wanya mfeɛ sɛn? Enti nkurɔfoɔ a wɔn ase wɔsɛ. Wanya mfeɛ sɛn? Mewɔ 41. Maame wo hɛ wɔ mfeɛ sɛn? Oh maame ɛno deɛ ɛno deɛ ɛnyɛ m'asɛm. Gifty na ɛyi nkɔkora deɛ na wopere ho saa no mmeranteɛ ne mmaa na Gifty 41 na kɔkora poma na wopɛ yi mmeranteɛ mmaa na. Maame maame tie papa na ɛne ne te no mene ne te no papa no ɔni sika o. Me na mebɔ me ho mmɔden de boa yɛn nyinaa. Adɛn nti na wonkɔpɛ wo sɛso na wo ne no ntena? Gifty, woanya 41 years, adɛn na wonkɔpɛ wo sɛso na obi kunu akɔkora na wopɛ? Maame, ɛne deɛ bɛrima tumi ware mmienu mmiɛnsa. Ee saa, hwan na ɛka kyerɛɛ wo? Ɛnneɛ tie tie, barima a wayɛ n'adwene sɛ ɔware mmienu mmiɛnsa no, na wakɔpɛ ne tenabea de ama wo, ɛnyɛ fie a ɔne ne yere asi na wobɛtena mu. Na wosɔre a, wo so wopem n'akotia na wotwe ne nneɛma gu abɔntene. Ɔka dɛn? Menim deɛ ɔka kyerɛ wo. Mese Gifty nti na mebisa wo sɛ ɔka dɛn na wo so wo maame panin te sei wo nso wobɔ n'akutia ɔno ne ne kunu tena 40 years ɛba amma nti awo amma nti. Sɛ maame no ɔne papa no atena 40 years a na ɛkyerɛ sɛ ne mma no a ɔwo wɔn nyinaa no ɔne papa no na ɛwo wɔn. Sɛ ɔne papa no atena 40 years a, na kyerɛ sɛ ne mma a ɔwoo no wɔn no, ɔne papa no na ɔwoo wɔn. Time bɛn na ɔne no atena 40 years? Wɔatena 40 years. Gifty. Wɔne no atena 60 years. Wɔne sɛ, na sɛ o. Ɛsɛ dɛn? Maame sɛ maame no. To to wo sɛ ɔne no atena 60 years na sɛ papa no pɛ wo a. Gifty, ka asɛm no si na ɛyɛ me dɛ. Wo se ɔne wo atena, ɔne maame atena 60 years koraa na sɛ awo amma na papa no pɛ wo a, woa na wokɔ nyɛ saa? Ɔmaa me, ɛnyɛ wei nko ara ne, ɛnyɛ, ɛnyɛ awadeɛ wei nko ara ne asɛm o. Ɛnyɛ, ɛnyɛ, ɛnyɛ awadeɛ a mmaa aware mmienu anaasɛ mmiɛnsa no, ɛnyɛ bi ne wei. Gifty. Nso wɔnni sika na mabɛka sɛ ae. Gifty, Me ne ne tena na maka sɛ. Waso, waso aware a wobɛtɔ plate. Gye, mebɛka twi, wobɛtɔ plɛte. Ɛyi, yɛfrɛ sɛ Mavis twerɛ. Waso aware a wobɛtɔ plɛte. Wahu? Sɛ woayɛ w'adwene sɛ wo ne Agya Peter mo bɛtena a, ɛnyɛ wo tenabea ne fie no a ɔne maame yi atena. Na fie mpo, maame no na esii fie no anaa? Na ɔmo si na wogyina hɔ? Maame no na esii fie no anaa? Mese ɔmo si na wo so wogyina hɔ? N'ani bere adeɛ. N'ani bere adeɛ. N'ani bere adeɛ. Maame no nyɛ ne, nka maame no koraa. ne sika wom efie no mu a, maame no koraa, papa no koraa bɛpam no asi abɔnten. Maame no sika wɔ efie no mu a, ka maame no abɛpam papa no asi abɔnten. 50. Yes. Ɔmo hyɛ ɔbra ɔbra no ase no na wo gyina he? Maame me ngyina baabiara o. Enti wo yɛ dɛn di mu adanseɛ sɛ maame yi sika nim? Sɛ mpo wo deɛ me sɛ mpo maame no sika nim wonim adwumaden a ɔne ne kunu ayɛ? Wonim mpa so nkɔmmɔ da a ɔbɔɔ ne kunu? Tie me tie me wonim papa yi nneɛm me sɛ wo sɛ ne sika nim ɛna me kura me ka kyerɛ wo sɛ yɛmfa no mpo sɛ ne sika nim ɔne no atra se mfie 40 ɛnyɛ wo a wo baa mu a na ɔmo ntam te sɛn wo sɛ n'ani bra deɛ ɛnɛ Gift wo na w'ani bra deɛ I put it to you sɛ w'ani bra deɛ. Maame m'ani mbra deɛ o. Ɛnneɛ nka nkyerɛ wo maame panin sɛ n'ani bra deɛ. Wo mmom, ɔsɛ so dwomfoɔ ne serew. Gifty, kɔ wo kunu na tena hɔ. 41 years wonnuru baabiara. Pɛ wo kunu, pɛ wo kunu, ɛnyɛ nkɔkora, nkɔkora dɔ ma na wopɛ. Aketeesia te sɛ wo, Tonga, kɔkora Tonga. Ɔyɛ akokora, ɔyɛ aberanteɛ, me ne no awo, sɛ sɛ menyɛ dɛn? Me se park yourself no parking hyɛ aseɛ park na fie hɔ deɛ yɛ mma wo ntena hɔ sɛ papa no se ɔbɛ ware wo aka ne yere ho a. Me se ɛnyɛ wo tenabea ne baabi a wote no kɔpɛ asase mmoa no a wo so wɔboa wɔn a wowɔ sika no fa kɔtɔ asase na si ma agya mo nkɔtena mu. Saa. Ah. Wɔn nso ne mma na wɔawowo wɔn no wɔma wɔn nsi fie ma no wɔn nso nkɔtena mu. Ne mma no a wɔawo de abɛware papa no, ɔma wɔn kɔsi fie na ɔso na tena mu. Gifty, Nyame ɔhu mmɔbɔ wate. Wo nso wo hu mmɔbɔ maame. Meka kyerɛ wo sɛ asɛm wei ɛnyɛ fɛ sɛ yɛde bɛto ɛ. Saa Agya, papa no kasa afei deɛ woagye kasa mu no. Maame no yɛ aniberefoɔ paa. Deɛ ɔyɛ no ɛnyɛ ɛnyɛ right. Me ara na masi me fie. Wo Kapernaum. Biribiara di adanseɛ. So ɔpɛ nso a mede nsuo bɛpae apaa no abɔ no dua aku no. So ɔpɛ no saa a. Me me mɛyi m'akoma mu makyɛ wɔ ɛda mmienu. Ɛdeɛn na wogye biem? Wo ara na wo so wo Agya wo e, ara na ade me kɔ nhyira na agya, agya, wo ne wo yere, tie me, tie me, tie me, tie me, tie me, tie me, ɔpanin, wo ne wo yere te na wokɔware foforɔ a, he na wo sɛ wode no tena? Meba nya aboterɛ. Mebisa question, me se, wo ne wo Mrs. Anyambia koraa wobɔ ɔmaame yi amaneɛ sɛ wokɔware foforɔ? Meba mate nea woka no ase. Wɔno ara na ɛsɛ ɔwɔ bi nsa de brɛ me sɛ me ne no ntena fie hɔ. Hey, Auntie Gya, wo yere ma wo mpena? Na ɛyɛɛ saa adeɛ no. Me se wo yere ma wo mpena? Ɛna me nso meka kyerɛɛ no. Yɛfrɛ no sɛn? Wo deɛ mpena korɔ na ɔde ma wo, yɛfrɛ no sɛn? Wo sɛ? Mpena no a wo se wo yere sɔɔ ɔbaa nsa de brɛ wo sɛ me kunu ne ne ntwe mpena, yɛfrɛ no sɛn? Me, me, ne, ne, ne yɛfrɛ no ɛɛ, Firemu asɛ hwan, but me ne no mamfii no. Toa so ɛ. Because na ɔno wɔntumi ne me nna, me mesɔre a na bi a metwetwe mpena wɔ nti na mese bi a mekɔ akɔnya yadeɛ. Asɛm no mfiti aseɛ nyinaa no wɔntumi ne bɛrima nna. Nsɛm bebree na meka sɛ yɛnhia no ɛ koraa. Ɛwɔ sɛ yɛfa Agya, agya. Mekɔ a na makɔkeka nsɛm bi a. Agya, wo yere, wo yere ntumi ne wo nna. Nti fa no sɛ wo so no, ɛna nka wontumi ne ɔbaa ne nna na ɔkɔfaa bɛrima bɛtena fie hɔ a, nka ɛbɛyɛ wo dɛn? Ɔkɔfa bɛrima bɛtena sɛ ɔde me ka ma nteaseɛ yɛ adwuma. Mese, fa no sɛ sɛbe Mese, Agya Peter awu, wada ɛ, n'adeɛ no ansɔre, ɛna ne yere sɛ, me kunu, seesei me wontumi mmie gya o, nti mekɔfa aberanteɛ bi abɛtena hɔ na yɛ a wahyɛ so ama me, nka ɛbɛyɛ wo dɛn? Na ɛno sɛ na ɛwɔ sɛ wɔgyae ansa. Enti adɛn nti na wo so woannya no ansa na ɔkɔfa ɔbaa no? Na sɛ ɔgyae, me me ne no kae ɔno ate, ɔno ara dii kan pɛ kɔkɔ pagyaa issue no baeɛ no, na okay, abaayewa no ɔde no maa me no, nka me ne no tenaeɛ nso anka ɛno nso nka ɔbɛ ɔbɛka ho asɛm sɛn? Menya nyi ntoo mu sɛ ɔmaa ɔbaa, mɛbusa maame no. Na nea ɛha me ne sɛ. Pastor, mentwa no, eh, maame mentwa nokorɛ da. Ɛna ɔbrɛ, wo kunu na agye kasamu no, wɔse wotumi, wotumi kɔfa, ɔse wo ne ne nna. Wontumi ne no nhyiam. Enti wokɔfaa agya ma me musa no. Wokɔfaa wo nkwadaa firi race course sɛ ɔmmi agya na ɔso wo nkwadaa deɛ. Adwuma wɔ race course ɛna me ne wɔn yɛn nyinaa te fie ha me cook me gas cooker nyinaa sɛbi sɛbi nkurasefoɔ nkwadaa wɔn asɛesɛe ne nyinaa mpo wɔn ɛna baako wɔde no maa me sɛ me me ne no ntena na me ne no nwo ɛna me nso me na mempɛ wɔn laa no saa. Ɔno ara na maa saa chance no bɛdaa hɔ. Agya ma me musa no. Ɛna wote. Ɛna biribi so nti na maa ɔno ara maa saa chance no. Wahunu? Baba no maa ɔde wɔn bɛware yɛ nyina obiara ni hɔ a ani amoa me. Saa asɛm no a Me sika wɔka no. nyinaa koraa yɛafa asɛesɛe me, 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 yɛabɔ me ka ayɛ me biribiara Me, bebree. Mebisa wo sɛ, Tama me abrafi na me ne wɔn tɔ nsuo race course no a woka no, a na woka no a mekaa sɛ abrafi ne ho akɔnnɔ a anka maa ne ne tenae, nso ne ho nyɛ akɔnnɔ. Saa tam na me sisi ne me to ase rebu gu mu, nti nyɛ adeɛ a mɛtumi ne wo ahyia sɛdeɛ wo wopɛ no no, ɛna wo se yoo, ɛna wo so wompɛ, ɛna wotwaa soɔ. Mate aseɛ deɛ ɛte hɔ. Na Gift deɛ yi, woka woka kyerɛ me sɛ wɔrekɔ sire mu aba, wo ara na akɔfaa baage no bɛsii hɔ. Akyire yi a ntɔkwa ntɔkwa baeɛ na Nte Adwoa ɛka kyerɛɛ me sɛ, Mary, wo mu wo nsa yi, wadi kan abu, nti ma ne ne no ntena hɔ. Wo nso so wo nso wotumi ne no ntena. Ɛna Nte Adwoa kasa kyerɛ me saa. So ahu? Ne nti na kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ mobɛdi m'ani. W'ani deɛ bɛn na yɛdi wɔ? Ani bɛn na yɛdi wɔ? Wodi Ani a wodi yɛdi wɔ no sɛ ɛhɔ no woayɛ mistake me se. Me ma yɛ mistake. And wo se ɔbaa nso ɔkɔ sini mu aba na ɛyɛ dɛ ɛna me me kɔfaa ne baage kɔɔ hene. Ɛna ɔbɛfaa ne baage bɛsisii hɔ. Ɔdii 2 weeks ampa ara ɔbae ɛna ɔbɛtena hɔ ɔde bɛsii valanda mu hɔ. Ɛso ɔbɛprapra hɔ ama yɛn ɛna ɔbɛtena store room hɔ. Store room hɔ no a ɔbɛtena no ɛdii 3 days na ɔte ɛdan kɛseɛ a yɛde maa han mu. Ɛna mebisaa hɔ ɛna ase dan no mu sua. Meboa. Aha, saa mmerɛ na yɛyɛ adwuma bɛn wɔ fie hɔ? Na me me bathroom a me me dware mu no, wantumi ammisa akwadaa yi sɛ wɔn gyina ne tumi so ayi me nneɛma nyinaa afiri bathroom mu ma me dware mfikyire. Wantumi ammisa me sɛ, Mary, adɛn na watu bathroom hɔ anaasɛ sei? Wobisaa me da? Bathroom hene? Ɛnɛ deɛ saa na abɛka. Wonya Wonte dan mu bathroom hɔ, hɔ bi. mema wo dua. Me na mpam wo anaa ɔbaa na ɛpam wo firi ɛyɛ bathroom hɔ? Wɔn bisa no, wansesa me nneɛma nyinaa mfiri bathroom hɔ. Wobɛwu awia ketee o. Meka akyerɛ wo, woanhwɛ yie wobɛwu awia ketee. Yɛn na yɛpam wo. Mese, wɔno na yi me nneɛma firi bathroom hɔ. Bisa no ɛ, ana wɔkɔ baabi anaa? Wɔkɔ baabi? Mese wɔkɔ baabi, Gifty, nyɛ ɔno na yi me nneɛma nyinaa firi bathroom hɔ ɛbɛsisi abɔntene hɔ a mekɔ dware akyire hɔ, wotumi bisa no sɛ. Bisa no ɛ. Bisa no ɛ. Bisa no. Me, obi agyapadeɛ na megye. Me no nyinaa na abrɛ. Mesɔre anɔpa, atwa kwan kɔ Moses Zongo. Mede atwedeɛ akyere hɔ, metwe mɔta kɔ soro. Feeling a yɛyɛɛ hɔɔlo na wɔ sɛ nka dawuro ba hɔ. Metwe twe twe twe. Woanya baabi de wo tiri ato. Ɛnɛ saa na abɛka akyerɛ me. Nti na asɛ woboa me paa no. Nti na asɛ woboa me paa no. Saa. Baabi a mabobɔ a medua ne nnua, ɔka kyerɛ me sɛ ɔba abɛbubu hɔ, na ɔwa ne yere no asi dan wɔ hɔ. Ɛna Ɔbɛne, biribi anyɛ yie. mesrɛ wo, sɛdeɛ asi ayɛ no, Ah, mate. wo yere, wo yere Gift no, ɛwɔ sɛ wopɛ baabi ma no tena, na ɛde asom. Ɔyɛ dɛn hye wo sika? Wode, wote aburokyire, ɛna me ba, wote. Enti, ɔdɔ ɔdɔ sɛ na ɔpɛ me ato ɔda paa. Mese mese wote UK mese wote UK wode sika brɛɛ no wanhye no otumi sii dan no abɔ so wanhye no ɛnɛ na ɔbɛhye sika. Two rooms ɔpani mese lawyer Kumpala lawyer William Kusi hello mese yɛn lawyer William Kusi de mmara no mmara no se sɛn sɛ ɔbaa no nni ho kwan sɛ ɔtena fie hɔ a ɔntena fie hɔ agyapadeɛ no ɛyɛ wo wo ne wo yere yi dea mo. Agyapadeɛ no deɛ ma menka asɛm nkyerɛ wo. Obi na ɛsɔɔ me nsa ɛdom me ɛmaa me sii fie no. Ɛne edu edu hɔ a edu hɔ a ne ebehu. Wo yere gyina hɔ wode sika ba watumi atɔ asase ɛnɛ nsase kɔ akɔtɔ kɔ a manso nko ara asi dan abɔ so na se dɛ ne ɛɛ agya wode ne kɔɔ UK no yɛ yɛtua ne kaa na sika no hwan na agyeɛ wode no kɔɔ UK no. Yɛse wo yere na ɛbɛtu, wo yere ketewa no, wo yere no ɔbɛtu, wo yere no ɔbɛtu. Ɔbɛtu. Mese ɔbɛtu. Agya, wo se wɔntu? Mese sɛ wohwɛ asetena a ɔmo mmienu te no koraa, ɛmfa asomdwoe mma. Ɛtumi kum nipa. Mese ɛtumi kum nipa nti ɔbɛkɔ. Maame no yɛ ɛnɛ deɛ ɔyere yɛ ahoɔyɛ a. Meme yɛ aniberefoɔ. Ahoɔyɛ a ne anibere na ɛyɛ no. Meme yɛ so ase saa na wɔn de te fie hɔ. Ahoɔyɛ Mepue na a mekɔ yɛde te fie hɔ ahoɔyɛ ne ase ɛyɛ sɛ wo dɛ. Wo ba niberefoɔ. ɛdeɛ ne ɛyɛ wɔ. Meme ani bere adeɛ ɔho. Adeɛ ne yɛde ayɛ wɔ. Meme ani bere adeɛ. Ne nkwadaa wɔ fie ha gya. Ne nkwadaa wɔ fie ha adeɛ ne yɛde ayɛ wɔ. Right sɔfo Lomatrona. Ah na. Ah, Gift yɛ mo ha. Agya Peter mo yɛ mo ha. Na mmarima bi yɛ boniayɛfoɔ. Brɛmani ba paa, brɛmani bɛrima. Ah, brɛma abusua wɔ hene? Brɛma abusua no, yɛ a na mebisa sɛ, asɛm si abusua mmienu a yɛtena ase gye awareɛ no, yɛ a ne yɛwɔ hene? Anka yɛka sɛ na abusua no mu nnipa anaa wɔn a wɔnim wɔn apue, yɛtena ase aka ara na barima yi, papa yi a wɔnni nkaeɛ. Mesrɛ me nuanom a mo sɛ moyɛ adwuma a, bosome so a na me mede sika kɔma me kunu. Me mede sika rema wo. Deɛ nyɛ ne saa o, ɛmaa barima no, noa ne sɛ wo deɛ wabɔ ne kyidɔm, ahoɔden ne sa a wɔ sɛ ɔboa wo kunu, na me merekɔyɛ adwuma na mede, na yɛse barima na ɛhwe ɔbaa o, nsuo, ɛtumi firi anaafoɔ kɔ atifi a akyi, na obi bɛfa akɔ abrɔkyire ase meyɛ adwuma a mede sika no rema me kunu, gyaa me fa na menka ha, me kunu, gyaa me fa ma menka ha. Ada yi, Gift ada yi, na abusua bɛn na ɛdi akyire kɔɔ serem hɔ ɛkɔkɔyɛɛ Gift no ho adeɛ? Abusua bɛn na ɛfiri Brɛman kɔɔ serem hɔ wɔ berɛ a maame yi wɔte ha? Papa yi nso wanka sɛ ɔbɛware Gifty. Wose wɔ awuraba yi ɔbɛba abɛprapra ma mo na maame yi nni ahoɔden. Mebisa sɛ wo papa yi na woyɛ aprɛhyan ɛna woda hɔnom a maame yi ɔbɛkɔ akɔfa bɛrima? Sɛ maame yi bɛyɛ saa a menka sɛ mmaa nyinaa ho dwo. Ɔbɛyɛ saa mpo a anka bɛrima no mma fie hɔ. Maame no nko ɔbɛkɔ awase a na ntomago wɔ hɔ ɛsõ adeɛ herɛ Gifty ntomago sõ adeɛ herɛ wanya deɛ herɛ na nka me maame ni a ka bɛbɔ wo nsam sɛdeɛ wate asɔre na wapɛ nipa adɛn na mmaa bi mmu yɛ ho abusua bi mmu yɛ ho wa wohwɛ maame a ɔne ne kunu akɔ brɛ aburokyi man mu awɔ na wo waba sɛ wase ne dan no awie watumi anya kokoɔduro bɔne wo ne panyini wɔ fie ɛne watofoɔ ɛna ade no akɔ ɔkoro wo kurom serem ɛna wahunu papa yi ano ɔno nso mɛma nkoa na mo deɛ da bi aduro ti me mo ɛna wahunu no hwɛ papa pɛ ne mu ano ɔyere abrɛ wakɔfa sukuu no ma wɔ ɔbɛyi wo yere ɛdan mu nneɛma to agu abɔntene sɛ me maa no bi me ne mma na ɔfie ha yɛnyɛ no hwee ɛna ano no ɔmampanyin ka sɛm bi sɛ a mɛsrɛ adɔktafoɔ a wɔabene Wɔ ba a wonya ɛ wɔnwoeɛ, wɔhunu sɛ ɔbaa bi a anwo wɔ awareɛ ase a, enti sɛ sɛ ɔbaa bi te awareɛ ase na ɔnwoeɛ a, ɛnsɛ sɛ ɔboa barima anaa? Ɛnsɛ sɛ ɔware anaa? Maame yi, sɛbi ɛsɔ mprɛ aduasa, ɔnyɛ bɔnyini. Ahomawuo no, ɔyɛ bɔnyini koraa nso anka ɛnsi n'aboɔ. N'abusuafoɔ mpoo no. Anka Ghana manpanyini, ne kurom hene nso, ɔnsi n'aboɔ. N'abusua mu, wɔn nsii n'aboɔ. Gifty, ɛfa hene na afire? Ɛsena mu fa hene na ɛfrɛ n'abaa sɛ, Barima tumi ware mmienu, adɛn na wankɔ ware mmɛmma a wo sɛ so wankɔ ankɔtɔ soɔ? Wo size no a wɔn awareware ne wɔn yerem tea no, wonyɛ de furu pɛ nyɛ ne berefoɔ a, anka deɛ obi abrɛ, deɛ obi asa ne kɛtɛ, ɛhɔ na akɔ akɔ pere da berɛ. Mofiri Bible mu na moasisi maa saa Bible mu. Ɛberɛ a odwamammɔni no. Yɛkɔto wɔ ne bɛɛma, bɛɛma na ɔne wɔn na ɛbɔ adwaman. Ɔfaa ne shirt na ɔde agu ne kɔn ho na wakɔ. Yɛse yɛkɔto adwamammɔ no wɔ wɔbaa so pɛɛ. Da biara na mɛɛma binom sisi maa. Pa Agya Peter, ma w'abusua panyin nkasa nkyerɛ wo. Twerɛ Kronkron no ma no nkasa nkyerɛ wo. Atimatimfoɔ, mo ne tafofoɔ, kwan no so nyina mo a monim asɛm wei, yɛbɔ mo aba so. Gifty, na aka asɛm bi sɛ ɛbɛduru mmerɛ bi, yɛnam hɔ, yɛwoo yɛn nyinaa, ɛnyɛ sɛ na ne yɛteɛ. Na no mɛlɛ wo nsa ne staircase wɔ sɛ nam sɛ awuraba wonuru hɔ o ɛmfa so bɛbɔ berɛ by force ɛnti no na na ɔnyam na meturu no de no kɔ waka jaro sɛ dɛn adwuma kɔ so pɛ sɛ waka nkɔnka pragea kora ɔde bɛhyɛ me ɔntumi kura ntra pragea ɔbɛyɛ dɛ no atena ɛdeɛ nti na sɛ maame no wɔhunu sɛ ɔkita poma wɔhunu sɛ ɔyɛ sɛ ɛbɛduru wo sɔ wɔba wɔba wate gye 0322 494 771 0322 494 771 hello hello antena ɛgya meba sɛ mekyia wo ne wabadwafoɔ nyinaa yɛgye so megyina ne John Boy Mede w'adu kuna. Eh, ante na deɛ meka ne sɛ Gifty wanya deɛ ɛfoɔ. Ɛna ɔhwɛ a me maame nso obiara nni hɔ nom a ɔbɛgyina n'akyi ɛna wosisi ne saa. Na obi ne ne kunu abɔ bra asi fie awie ma ababaawa sɛ mmarima wɔ ho kwan sɛ wɔware mmienu. Wo na wodii kan wɔ ho na obi baa ho a nka saa mmerɛ ɔde no akɔ sirim ei ɔmfa nkyɛ me. Nka wakɔku no. Ante na nka wayi no afiri hɔ, nka wayi maame yi afiri hɔ dadaada. Oh, ababaa dɛn na woyɛ saa? Wo su bi a woyɛ nyɛ, ɛnyɛ koraa sɛ ɔsɛ sɛ woyɛ saa. So wate aseɛ? Na ɛnni kwan sɛ woyɛ saa adeɛ no. Oh, na me papa yi ka sɛ ɔkɔfa ɔbaa de brɛ wo a, ɛnka ne tete no, na mmaa no bi yɛ saa. Ɔhwɛ na sɛ n'ahoɔden ammira a, wɔtumi kɔfa bi de brɛ wo. Ɛno nkyerɛ sɛ hyɛ no aniɛyaa. Okay, Ɛnyɛ meda kwan a wode ase. me fa so no, John, ɛnyɛ. meda ase. 0322 494 771. Hello. Hello. Kafra. 0322 494 771. Hello. Ahoma no ayɛ hye. 0322 494 771. Hello. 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 Pacho wo din. Hello. Hello, Pacho, Mame Nkansa. Mame Nkansa yɛtie. Nkasa fi kware. Yo, yɛtie o. Eh, papa no sɛdeɛ wosi kasa no, Nyame ayɛ gyina ɔfa kwa bi so maame no. Nti Mate. ababaa no sɛ ɔnhwɛ yie na sɛ yɛde bɔ ban no, abaa a yɛde bɔ tɛte no yɛde bɔ ban. Nti ɔnhwɛ na ɔnkasa n'adwene. Nka Bible se biribi a ɛte sɛ awadeɛ no, awoɔ nni mu koraa nka sɛ awadeɛ de anigyeɛ akɔsi sɛ owuo bɛba. Nti ababaa no so ɔnhwɛ yie na ɔnhwɛ ne ho yie na ɔnhwɛ ne ho Okay. na maame no na. Medase. 0322 494 771. Hello. Ade na ama han. Yɛgya. Ah, me din ne Frimpong, me kasa firi Sɛn. Yo, Frimpong yɛtie. Meda ase pii. Na ma, ɛnoma bi wɔ hɔ a ɛyɛ a na meda dwene ho a mente aseɛ da da. Ɛkyerɛ sɛ, mmarima no, wɔn ne mmaa no tena na sɛ sika mmaeɛ a, wɔn mpɛ mpena twe o. Sika no ba pɛ na akyerɛ wɔn sɛ wɔkɔtwe mpena wɔn yerenom. Wahu? Enti saa nneɛma no, medwene ho ara a, ɛyɛ a na mente nneɛma bi ase. Na ɔbaa no nso so no, ɛfa baabi no nso, mede blame bɛma no. Sɛ wontumi ne wo kunu nna a, ɛno nso nkyerɛ sɛ ɛsɛ sɛ wokɔfa barima no brɛ no sɛ ɔne no nyɛ dɛn? Ɛntena. Nti me nuabaa no nso, ɔdi mfomsoɔ kakra. Medase Frimpong 0322 494 771 hello maame. Maame deɛ nka ma waka ne sɛ maame no ɛyɛ akateesia no ɔde bɛrima no afa baabi. Oh, okay. Hello. Nigeria yɛnkɔ yɛnkɔ. Abira ne kɔmi ase. Maame ne mmɔ ya na mo kɔ nim. Ebi a meka sɛ dwumadie no adesua ne adekyerɛ. Na masrɛ first case no. Me maame no ɔnhwɛ ne nsɛm kutu ase because ah nsɛm no a ɔka no mu ɔya sɛ ɔba bɛtumi afu no nka sɛ bi ni hɔ. Ɔkɔ asɔre fie no Rabi maame na yi deɛ ɔte sika no owu wɔ sika no. Ɛyɛ sɛ nkyɛ ɔsan bɔ mmɔden ɔfo maame no bio. Yɛ nka akyi. So onua baa na ɛyɛ na papa nyɛ sɛ bɔne nyɛ hwee. Onyi ɔno nso mfiri hɔ. Na maame na sɛ dɛn case yi me nua baa no sɛ mofrɛ no ɔse mo ɔmo nte no wɔ dwom hɔ. Me koraa no sɛdeɛ mpira aduasa wɔfrɛ no wɔdua. Ɔba bɛhyia ɔtumi abɛgye owu maame aku a sisei yɛfrɛ afide kɛseɛ nso a woka w'ano bɔ so gbagbagba te sɛ nika nika yam aburo. Na me ɛnyɛ nwanwa obi de bɛdi no. Ndeɛ kaa me nkoa maame na maame no ɔntwa so aha pressure koraa bɛku no. Ɔntwa biribiara so na ɛdeɛ ɛhwɛ sɛ me nua baa no wobɛtwa 40 years a nnipa ntra wiase mpa bɔnsɛm saa. Okay. 0322 494 771 hello. Hello. Pacho wo din? Good afternoon. Good afternoon. Pastor fẹ́ mi nana sọ mi kàkẹ́ sí mi. Nana yẹ tie. Pastor ọba náà wàwárí mmienu no ẹ̀gbọ́n náà wàwárí mmienu no ọbẹ̀ka kyerɛ ɔbaa no sɛ ɔnhyɛ den Nyankopɔn bɛyɛ na yɛnhwɛ mmerɛ bi ne mframa. Okay. Yɛntumi mma obi ama so. Hello, last caller. Hello. Hello. Ɔfa kwadwo pɔn yɛn ne nkɔ. Ah, Tonsuma kɛse ampaboafoɔ mo wɔn abue te mo mu tie o paa nyame nhyira mo ne adwuma mo yɛ na de kakra ma ɔka sɛ Papa no asɛm a ɔka paa deɛ sɛbi mpɛ deɛ sɛ mfa kura mekura ɔpanin na wo ne ɔba aware na moatu kwan akɔ aburokyire na adwuma a wɔne wokɔ yɛ nyinaa no wɔ ɔba no abrɛ gu o wabrɛ gu sɔrɔ sɛ ɛnɛ wɔ akora kotoa a waba aware abɛto sɛde wo maame panin mu wɔ aware no ase na titi se a wɔde te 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 ɛde ntina akora no ɔyɛ saa wɔ wɔmpa no akyɛw na agyapadeɛ no wɔnkyɛ Wɔn nkyɛn mmienu na wɔmfa ma maame no kyɛfa ma no. Adɛn nti na wɔyɛ saa? Me tiri nyinaa, me, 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 me werɛ aho papa. Me werɛ aho sɛ papa no tumi yɛ ma maame no. Adɛn nti na wɔyɛ saa? Nti yɛsrɛ no, asɛm no abɛdi mu hɔ deɛ, momfa kwan bi so nsiesie asɛm no na wɔnyɛ me agyapadeɛ. Meda ase. Right um aha ne. Adɔfoɔ yɛahwɛ video no awie, me deɛ kakra a mɛka ne sɛ video yi a yɛahwɛ no nti mom yɛmfa ntu yɛn ho fo ne apiepie no. Ɛnyɛ baabiara na ɛwɔ sɛ wonni w'adamfo akyi ɛnyɛ dɛ ɛnkɔ. Ɛne sɔfo maame yi nso, deɛ ɔyɛɛ no wanyɛ no yie. Ɛwɔ sɛ anka ɔmfrɛ maame no wɔ kokoam na ɛne ɔnka biribiara nkyerɛ no. Seesei a deɛ waka yi koraa ɛbɛma maame yi koraa wafa ho tan anaasɛ biribi saa. Nti mo yɛnhwɛ yɛn anammɔntutuo mu yie. Ɛne abaayewa yi nso a ɔno nso ɔregye maame yi kunu afiri ne nsam yayaaya. Seesei na wohu no sɛ ɔde ɔyɛ ababaawa, wo ho ɔfɛ nti no deɛ papa no ɔbɛtena wo ho daa. Nso ɛbɛyɛ kakra no nso sɛnea ɔde yɛ maame no saa na wo nso ɔde bɛyɛ wo. Nti mo yɛngyae sɛ yɛagyegye amanfoɔ kunu. Mo deɛ yɛahwɛ video no nti no menkasa bebree. Na mmom subscribe na like na share na afei wode wo comment no ayɛ dɛ aba. Aha na mede wo bɛsi. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.